ye de bramo vitamin na eya no dia potassium calcium and afe vitamins B6 and omega 3 ne fatty acid ewom etu no maboa e ma immune system no ayedin wonya hoden wo san so enya energy no e de ye odwumadi ahodo nyina vitamin ko ma ahodo bebre no a your vitamin soya milk vitamin choco vitamin champ and afe vitamin banana ukodwa so now say wo pe vitamin ka wonsa ebeka Evanage Herbal Production and Consult near Comfort Diama, one mark of fire, Papla Seba Mixture, Ediaba. But only a 10 Ghana cities, I was for when you been on no war, papa, a bushi immune system, not now, could ye tear, dear. A bow son ho by Brabuano sooner, a boho buying, a who journey with Phoebe, the free pedrenim, and one more Maya Cassiamana Broso will brand into me, Massan, ye wopen one, a ye Papla Seba Mixture, ready a ye draw papa, Payan Canada. Now ye the Pavi and the plasma Seba Mixture and so I can with your bow. I was your for malaria ne hawa, Nurumbia, a bessa more to me at D, a bay fever in na dear free with him, ama what pa. Yanko about shopper who do Munemum Shannon so set bottle no a 10 Ghana cities. More for your home was 0542 778-572 and 0542 807 907. Yani adekasi ya boy bremo nuanu mienu. Edi amejeso eye afihima ama efiye minimini aba. Akosuya eji wakwade. Afe kasi abono enchemu enie. Eye kwa eye teshi. Na teshi era ho samwa efiri ho ba echiremu a. Enra ye chi Manchester City ene eye Chelsea eboye ma ene the Blues yetumi agi UEFA Champions League cup no womupo cup no bi ebi mu say yalomi ebi mu say cup no krawe na china so boa ye de ma wanka abajalomi ne nkofo ani abrepa abrantie baako won de agya kwakotena bia ba wo atwitwa bi manfo kwa na ase asore no no wankwa bi ne de ye so kwakotena ba no agi nanie wogusu a wagi nani di omo hu ya ne se wo ba na wone ne tia wone no awo miensa wabani de sekan wono kwado fiti si wabani wo hu no na eja wolim se bi ono so ani die no ba bepa wamba to bi edi fa ne minimu sa sekan e hye obane ho wo yi sekan no a ena ne boso se etwo wonim se eboso nso de sekan kwa na esakoma no ho a ena edro wonso bi e man so edu 37 ayarasabia no deni sete antumi ankasa ebio na ye bomade ene ne bra ekasa wo kyeremu a Dennis yi eye wobia na wone aketesia no enetie na akasakasa abomuntam emene omie no muntam atete wo muntam tete ye no aketesia ne de nsema kwakoda adoption for say abrantia ne nkoda miensa no wonhwe wo mo ya frasem no kura aka ya di ye atoyie wobi hu de eba ye wobi ni made kode a asa kwakọ sankan mu ama enne akosoa mo de sekan kwakọ woni nua no akum no wo abra Dennis ekasa no moma yentie ensem a workan ya asem na esina me onipa na wa wunu na numu asem na o kan ense ni no di ni wo o katan san na ye wo nkakra no di ni wo no so kwa ba nti omu tem eche o akonde di wo so akonde di oba no di san be si be ma nso ze o nware ni bi nti o fa be ma fufu o di be ma na eti be ma no so fa ba fufu o di ba no na eti but you that are on your oba fufu de na oyiyan and the man go catch and say ya say no hu ni no oyiyan de onsu sa okọ ohun ni plana onsu odinda be ye de ye bo in to asem in te ka ya kasa mu kasa e sa na obi be catch say ye bre na mi ka say on taso sa di ti am ko hu ni panu na en kasa na de wo na o ye sa ni nes esunfa la kasa zazi se ana midad na no bifre no mu kasa na mu se obanu des de bineti no mu kasa di ba di meye mekunda me na menya ko ampa para sana sikan se obanu entena be man kasa na wa dan hu no kasa no frineti ha titan no yi na no di sinibu ni dan tam ye nya ka e bituma kan tu e kwa na otu kazanu wonu so enye se waja wo di nechi enti force no na be man di dwani e enti tam be man dani no no nso yi mo da na afọ mi se ya na oba no so odwani e na odi mdan fufu ko fa ka
no mu dwane ye tell me lad so pepe ni dia na me no otro so look here something you got about me shada lad ya na friend o be ma na wu yesa be ma ba ko ba mi nu bon ye pro bon na no won kakra nu ye pro bon na no won kakra nu sikan no asena ye ko Sena adinu tinti yen fa police station inside sena obreeding ye dinu ko kofia nanu but ye dru na omuti ye fa nu ko 37 enti ye dru 37 no mbe sure no omuti o nipa nu wewu enti ye fa nu ko mo abusuafo abrantie Dennis ama boy ninuya Dennis sete ene no ekasa ye no wa tumi a chechire mu de akoba nyina eno no wa ne na wo amiensa obane so wonhwe nkoda no wode asem na kodofso no achi no wa bema ne seka akum no sabre bema no woba no adwane ye kwa bibiani na bibiani ewo atoyeti fito FM wakwakoto owura bia muso se eda nkwanche wo baabi edi ayensa kan ye eyekwaku mo wanya mfinsha no aduowotwe na wohwe se ni wasibida wo no wani pa bi no so se nipa bonfo bi na akwakokunuo ya wo mogya na to kronu agya hosa ye ne dansini ba ko ekasa ye kwadwo ye bo a ema wo kire nsemu akire aya rokotempa ewo tubi ayefa ne sene no ewo bibiani anya so MSM na ni nyina na so opanyini a edi a yede pe no aye kokuamu na kokuamu no ba hye eni bibia ni foto mo no ma edi a dodo na edi ni no aye koku nkran no chedi fi na be saji ochi 8 years one mana apai oni na ne nam na be na famie sanye eno kafi chene se obankan ifa se papa no kan hasi na uti that obanse won no hobo ne bra why ni bibia it will crab the person or banking na ja also the more about the abusiafo tene abrabo no ba sefi wa bo ni tene no esese it will crab me if yes ano abusiafo for you say papa yi aja afrokai aba en hati da se na hono unyan kan sai to ba bibia ni abusiafo ko ni fatia anopeya ena ote no wedo se yawo bitikan na ozize nipa no ya wo dia ase efase le busu ase no otra no fu no kakra de basu si kakra na ase sikan bi na ozize omode awo no ma tikeja openya fe no kokunka no otimi ato na nanom ewo nse bi abusafo a owo hye ne ene ne petemu ba be hye ne se wonde hye no anase one papa waje na na se ni pa bon fu bi osuze pa bon fu bi ade sikan awo na amama asana nanom ewo na ohwe sene abutapoko to no se woda ho na omusu se enya ko no na omuku no na omuku se omuku no babi na omode no ebeto ye pato hwe do beto ye kwa na ono ka be bibie ni government hospital no e se ebia bia se ono enche babi na omotu ya na omode na kwakoto obusafo edi ho ya pa ti na aya ho se ma no pai asi ewo bibiani abusiafo wei ayara wosemu a asie ewo bibiani owura wanya mfinhia no aduowotwe na wo musu se nipa binumu na akwakokunuo no emu bi na yete ye na se be okọ Facebook wono mu a owura ni mfonyini edi atwaguo ewo ho owura no a wanya mfinhia no aduowotwe no emu nyan kakra ya semu abusiafo okọ Facebook wono mu ye check 102.9 FM bon se video no edi atwaguo owura wanya mfinhia na aduowotwe na nipa binom akwakodi na wuo na wada wa otim se wada yaya na wababa na hemu na akora de wo hono mintimi hunu se eye mogya o we free na fuma ho hono ba se ne reporter na ka se omuku ni baabi no enye sa because send your that way boys ye bia meje ye mfa mawo akwantuo no wotu enti so hwe ne nkyɛn a ne bag ne si hwe enti meje ne me mfa mawo bi kɔɔso ɛna omutwuku no ɛna send your ye ya na omunito ho are ho na wo enemre boys na aba no se ubekrum ha ho sɛne kronosɛm na ma ne homne so paa wo Ghana ha no wodwen ho kra wo nte ase small boy no otimoto so na okuta sekan
no okuta apaso se wan hwe yie no ka kire se fama me wan fa ama na obewo yes ni nyina ye se nu boni tramadol enomro so ensan wi enom ne lakasa ne omane no ne nom no na akofa sa nsem we nyina ade abro but areho de ekona areho we otu kwan yo wakrabusia se okọ no afede na bag kura menyini so omuji bibi wo mu ne nioma se de ehia no ombefa akọ okay omo mpe bag ni nyina de ye waste ma omo nti de ehia no ombefa akọ omo afakọ ya memoye yento aso ye ko Accra Circuit Court na Accra Circuit Court no akwasetena abranti a ye friend say osai boatin ene edi no kodi na court adaka mu ni nyane se wakwafa koda wadi mfie ensia na enoba afia aboadwoa eyama ne boni asam no esiye no wakopie court ehonom enkra sei ena wotoye Accra Circuit Court akwasetena na ene wawura ne din ene osai boatin wanya finsia no aduonu num na court twene desedesede ni begina daka mu na kwando a court di bo owura nyane se wakwasese abawe a wanya finsia ensia ewonkran airport residential area na Sergeant Opoku Aniajen etiremu kire kwando boni Chief Inspector Kofi Atimbre se owura osai boatin aka ne ho asem wotonkube ewo airport residential area ho na akwadan nso ne maame etekwa bi eti epo bosume ne datoso aduonu enum abra na akwadan maame apie ana owura yi bedada akwala de ne kwose mantwia baabi de ne kwoto bench so ene suhu sawama guranya asam ketwa wo bo akwara yi bie eti akwara ne maame ebe afie no ana akwara no ebo ne maame amane sei ana wosai boaten ede aye no ehwa pa na maame fa asam no ene dosufo akache eti dosufo fiti wo mhwehwemu asenam so ama omukwoche owura osai boaten ene se ne edede mu a waba begina adaka mu no na kwaduboni ya no siwie ya pe ana owura enko bie nanu a saa kwadu akwato de bono no enya de a woje tum onifo da biara da enso PM a wote adwom di asam no Mrs Christiana Khan ampa brante asam antie mpon weyina no eti wahye ansa na court betimi ama ne bill no onto 60,000 Ghana cedis no funny party through miensa emedi aginemu ema no ansa na court ama ne bill eti wahye ansa na mu ne fo makomako edunan so wanya sika na amade a ene na emena no ne bedi sede se na efata eti mekwaso ademani ade ache wasasem ho de befima babia no mefa nkame otakafem atiefo se abusuafo yama ne boni enoba afia aboadwoa ewia simpayifo ka sembi wose de opa ye nyade onya yenso ampe awo a ene bi mokọ ho atwea mantese kọ bọ won pa yesu frɛ nyankopɔn sɛ jankomu nsa betumi aka bie no ebi nso nya no mototo na se ye kɔ sikuma dɔmen brakwa mansi no mu na Krobea hɔ ye friends breman brakwa ɛhɔ ɛna ye dream wo ba no okunu bi a nyame ncha de nyame adom wo mo ba akoda ba mu akama nyame adada akoda no wo ba no yafum ama na wo bosome nkono watete akoda na makoda na nyamfinhia no mienu wose ne sofo se akoda no sekel so yade ne bi wonimu na wo hwese ne akoda no tabia ne yobia sitie no wo nsem fata se wo motete akoda no ma no nyini enti wo makotutu fam asia akoda na mnimu no so ama sebra ye kasai akoda no tinananom ewo ansie do na asam no ba ye no eya na watwe awie ye na asem no asiye ye ne dansini ba ko ekasa ye mo kirem se agya ye bibi ne mpoma achi woda wono mo anadwoa no hu se wo ba ko be ma ba ko ya asofo ba ko so ka ho na akoda ba ko so bo won mo ko achi dese ya omudi nkomoko enti se ne nkomo no sibi ko na twetwe no a ma ne ko biye ne mpoma so wo kwa akɔhwa de kode a ekoso ampani ampa ne nuane ampa wo ko no kɔhwa ya wo ba no okuni ena won mafa sekan etutu fam ne won motutu pa ne nya agoro ewi akiri a sofo na bompa ye hyira so se won mofa akoda ne hye ho wo mun kata no sokora ne ne de besiensi wo mu gya akora ne kwan musu abetena won mo so no na emfiri wo mo so ena won mo so yes apepepe esi akora ne mu so enti wo abra mo firi wo kwan no so wo akora de kode a wo mo de ahye fam ho ampani ampa okoduru ya akoda ba mu a wanya mfihia no mienu waba no okuni won mo ba no akoda no na wo mo sia akoda ne mu so na wabra okodu ye se ne wo mo sibisie no wo mo sa do mo na bobro na tie no so ntie wa taatai pa ama akoda ne bi ewurawura ne tirimu ne nanumu a
wafiri mu wati na nanom ewo ensie do asem na kwa kwodi aposifo nsem ma sebra ye kase oba no okunu de aposifo akere wonom wo mototo wo mo no ena babada adwase sofo no na ma wonom akwankere na sofo no kura ka se ne akran sitie no wo yensuo ba nete bia no kura mpo no enye papa enti wo musia akura na beboa amamusuo na ete awofo no so no atumi afiri wonom so sebra ye kase de sofo no akodi sa adwuma no wo boa ye ema sa adwuma die ne koso no wono watopia fa gyan ye aposifo pene ba bia wonom enhu no nimo awofo na kwakodi aposifo nsam a wo mguso a etutu ma no ye kwa adanse eboase na otwe atwa mawie ye ene beto odwa se Yaw Asante adwumafo amiensa bia kwakwa menase ni nyane sabia ya na wo mo eye adwuma no amena ne bi abu agum ema nipa miensa ene hyewo mienu de wo muti yeye ema mutumi adwane baako a waka de na wo mo hwe no mo ehu no nanso nyame encha de man rescue team no ebo adwuma pa ema mudina so a wo mo ehunu no nese waye nyame adia na empayfo akiremu a wo adwumani a ene wafiri mu ene woni a wo mu de omunye omutiri didi mu no a adwumako bi afro say United Mining Alliance eno aye enwumako nketo na wo mo age contract ewo Anglo de adwuma no emu no emu bi ena wo mo ewo enti saa bia ho no no ena na wo mo aye adwuma wo bi ehu de eba ya ema ehonom no nko ano saa kwanhia no etumi esiye woda empayfo ase se wo matumi aboa ma enne wo manya eye emu no na mmom Yaw Asante adwuma no gina so no mama busua enina yakọ meka se wo mu de emu no akwakoto eye ayaresabia wo mo eba betena se ahwe adekodi a esiye ema esa efa honom kakra no etumi ebu ye sanse dwumekuo kase ti se egie sakwanhia bisia wo mo mra mu na ewo so mo ye hwehwemu no mo hwa adekodi a potia ekofa sa akwanhia no ede ebaye ema enipa atumi afirimu meka say de wo mu kiremu a adwumadi ahodo a ekoso ewo asase ase enadi koi nyina no wo mo adreso kakra atosana se wo mo atwentwe enema kakra eso kwapem bran hwemu no ebewie ansa no mama kwan se bia ya sa nipa na wo mo eye adwuma no wo mo betumi asa ahyase aye adwuma eho sira bia na daachi bia no enkwankwa fato renchem bia ensanso emma ebio enti meka say de Yaw Asante amena ebu kata nipa miensa so no mienu etumi enya enkwa baako ana wo mo ehunu de wo ko hunu ye no enam ba bi okokosha ye nitinese wa ye nyankopon edia enre numre be se no num de kro from makase ye fa ye Yaw Asante mantem ne me ahodo no ehun suo kokoto ye ewoti mantemu na ensuo na eto ye mu agrada ne ayere mo de na nya asem kuma akora enframa so na enam wo setie nie na bia bia friends nkwanta nof mansinu mu ena busuafara ho sem bia sie wo abra na ensuo no toto frama na mu agrada dwudwa ne ayere mo so tetie no wo ba bia wanya fihia no aduonu nan enwemu kire se na wone ne kunu akwafuo ma wo mo ba besen wo ba ne din de na womi wo mu frefuo mu kwaso ba no a dum yan se agrada no adwa aba besi oba ne tirim amuru mu hono mu anu oto fom no wa hia ye se tum ena oda ho na ne pa bi no nsu se sene wo se be hia tum sa no enwo kakra emu owrem won mu hwa na se ni pa bi nom enne ne betimi abase bia obi kura mpo bonidua wode agrada bonidua ya oba no kura wampa ho asem bia nka ene se enra ensuo kakraka ye to ye woti mantemu emu agrada akwakodwa ama oba wanya mfinhia no aduonu nan se bere waye nyamedia ene na ye to akase no so ye kofra mantemu ho security court no akọ asetena na abranti a ye de no ekogina court wadaka mu Abdul Wahab Bashiru woyobia won shida enye adwuma bia ntia won na bachire na no na bible kura ka sense ne eni adwuma ye no bonsam bone pa watumi ama ne ho kwama bonsam abone pa zoom lion fo afidi a wo mo adiasi won mabrantie no atumi akwakowia na wabra sa bonfosam no ekoso no na chese manfo won patam ho no mo maye word papa wo mu kire ma na sese de kro no ekoso no enya sam ketua e ho no mo enti no mo so ani abre enumu ena ma wo mutumi ekire abrantie ya want to be kura amfa eye afidie no anya de na opese wode eje wabra de ni kwadi na court ne de kwadu ebo no wade atumu se ampa enti jadi a wotena se ehwe no no so ye gina wo chopa so na mede wako emfie enum wofrimu efia enya dia zoom lion fo epake wo mu hyen esi ho no mo a wo be wadre se wokọ na wakọ akọwia ebio
I was your for Hassan, you didn't send me na AC, one more boy, yea, a Yakwamia Jenny Boatin and Nakokoto, Kojapia, one or so a Yanafamudie, and Nafe, and no bar a fear abwajawa, one also so uncle and ye motin and cancer watunkra at Yamaye. Yan some for penny of a John and Chibusiakon, and you know me, no, and the Sumai. Meeting any, I'll question edgy walk or dear Minimiaba. I feel him, ama. Every year and some was see na yet way a tramutel. I was your focofa by Edema Ebanachaba Production and Consort, Dr. Eben Omame Ephraim, Wakababy, Madame Vida Ango, and any na I was just say young Fantum anyway, say Nyamia Domoa. 19th June, Nessa Memenda Ebe, and now watch me no, and I'll be a mammy a year no. And to Dr. Ben said, we cabins were free. Na afa man for no edumako. And to Adoro Masobe Kobia, for first year who men so send ye beya, ye behuni parodua aircono, and a shenya, a was say yefa. A humanini 0203 73 85 00 0203 73 8500 a ye no ho ka no enti be kobia yesre wo a no afre ne yahu nipa dodo a ka no ye kwakofa. Okay. A bandage Hepa Plus doctor Hepa Plus, yes. Ne maame na afri 19th of June a yabosomi a ye besimi boy na ye me de chatwo enti de ye besimi ne de to so dunko no na je say na no me da no ne na awotwemi enu so good na ayi ne beba so eye na no me da de ahia sa me da atwam kwei ne na awotwemi enu so 19th ana na awotwemi enu edi animi me bo sa me da we ye 5th de ebe na de beba bi 12 enti ne na awotwemi okay is a bell na awotwemi en sankra oh okay and you know on there ya abo aye enti yara wase atiefo we ye kase bo bema no na ye course no munta mutwiku na ye dwada ensem wo ho me ba sesia Ejebo, echenya babedu. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse atwere wo no. Na sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a odwonso antentem. De na ni so tabri no. De na setatai. De na koma boni periperi. Na esan na ne srade e woni padua nim. Sanso na eboa mamogye di afrisane e woni paduanum ana afei obi a pampan ewo nanum Spanish garlic mixture ne capsules here abai so upe bi ato a ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Danny Heba Fred Mens Heba Misty Heba ana afei KNG Heba any drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi shanen so oba wa fafro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfedumienu entimi enum aduro yi bi frɛ 0266 114111 FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules here by the ɛyɛ du papo kana kabiem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebusi immune system a abosumi pini obi a nyare de ti ase emedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomden ho hia me yie esene bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo sevu e de ade foforo entime ma no mpafia ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfra 0542 778 572 ana 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwɛ saa ejedi nkrato yi mu agye atum sɛ ɛyɛ 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa woje hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro
so ho bibiduro ankasa ene besa o yare no masa de machine aka ho ye de bibiduro ka oni asa de wato machine so ye san ye o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama wo sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo na nwie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na se 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Nana, Bibia Bokode, what both washroom have by 6 times. And open one other. Do I said the Nina hobby when we do so? Mean to know, don't read Numbiano. Miss Origin so and Najunina, Namiko Junso cry. Emma Papa, we are nice at the Biakamayasan. Now, Pia Bepim, we do meeting where no Bia Dan in Sheme. And the Akamayasan Gumitrazes Mamma Nafo, and the Chiri Sukurane said, and see me Mumposa Minimiri Ninchum. I said, Die Babano, Midi Buenia, Natradada. You Gumawari, and he is serious. She, Metawase, Makobi Mupe, and Untina Memfa, Pros Love Capsules in your Pros Love Capsules, your natural dietary supplement. You didn't wear in a banana, say, and Member Marima Oba Infinia, Okomo Ibimu, Obajon so free. Now, don't want 10 can I don't so too big. Share, Wayne, so you find a true man capsules, and I do want to mean Majuman Pamunina so to a car. And Mama who are this from Pros Love, need true man capsules in now. I natural in for a diabo jamai so. Ubenya Enui Biato, KNG Heba, Danny Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinac, Freddie Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and Heba Shops BM. Unsa ebe kembi. Atu phone for Natural Lane Company Limited. 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne true man capsules. Bema beye bema bie. Say getting catway. Food and Drugs Board Ashishima Jia to say. Hey, Abapamo, Womundi no creo. Online shop no. Ade enema we order no. Omo say you ready. Share what dia befie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa omo so. She say online shopper, wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Omo de no so akọ Play Store ana App Store no download wo app no. Ni tie wan say trafie ma ye ni dwamre. Say ye ntade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye ba yere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ka bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. Hey, na ade nanti mu star bia aba foforo no ana. Na wo nanti ana wa che usisi wo sugar. Se wonni me yare ne na me nipadua mu a enka wie wonya me rofo kra. Oh, sorry. Ya ready and fancy nipa. Minim ene tie me yare ankasa. Oh, kakra na nansi ate me. Me chinka sei asemu bu. Ade wonni Lawson herbal mixture e wo vie. Lawson herbal mixture. Ene e wadwuma ye pa. If we say se me malaria ne kan ne ho a. Achinje sei na Lawson herbal mixture so edisun kunim no. Honam ya pa. Wo bo no bia umia no kra wonte enso achire no na ye no ya afa malaria koko afitikromu amani hunu wapo so ta ye wo ya ede en eya na mentini mu ta hye me pa na ase de emikoto dwan hunu bisa me so de bancha bobo ngumu a Lawson herbal mixture ebetine tama ho atokra ene ye se Lawson herbal mixture ma me hoto me de a me da was na we no enye sika na me de da was oh that is in kind wo no ha o chibre me nya me ko pedia bro sesia our pharmacy chemical na herbal shop bia be me omanfon frɛ 020 267 5778 and then 0242 133 577 Lawson herbal mixture de ɛho na ase ɛyɛ in kind. Yeah, na faako na wo pay ya do so wonim sa wote faako a wote wade so eja amanse West Rural Bank Environment seminar man say what den shisha fufura ba wato ne din Ama West Express Loan me ya yedi kan be di ashiro na Ama West Express Loan e ho asem te sen Ama West Express Loan ho asem ani say juma ye ni bia wakatua fa controller no obetumi akwaje bosia e wa amanse West Rural Bank na mini account so amanse West Rural Bank ene na maye ne dey emfa ho so wa account wo ho ana woni bi obetumi akwaje bi die hia ne say
Wodi wo payslip, wo photo nketwa mienu, ene oman mu ID card bia wo. Na afei, wo panyi wo adwuma mu, e de ne nsa be hye krata ase. E di adanse ese, wo ye adwuma wo. Eno ano no. Wo di sika na ma, wo nche kra. Ye amanse West Rubber, semenhia. Obanfo amu obo ase ene ne mpotamu. Amanse West Rubber Bank adwene mu hunti. Wa bi won krabata baako ewo Akrokari College of Education. Enti moni won nidwa na moni beje pa. Santa Senso, owo Pokuwari Senior High School. Eyo wa ase hwa. Oh, Amanse West Rubber. The customer is king. Amanse West Rubber. The best always comes from the West. Capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no credit. Mimi, I'm a cocoa school, Abama. So, we won't know the swat, and I'm the day. And now, why do you know? I'm son or Casa, I said, my second, Mamma, no talk to be animal. Something about could be animal. But, yeah, I don't expect enough in a Gurukaka. So, you're watching me, and I've been one, you tell me, and I've been so. Obey we are not the Munyamia, as the Munisha, the Bayam, so I don't say, don't watch about one, my Zahara Miss Sun and tea capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyan was 0246 348334. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food beboa afeidie aya busuanchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opesen yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Aseda enkoma nyankopon eto sumienu aseda enkoma Asem Beba Dabi fo ka semenhia manka kunani kamene memba ye didie matimi wajina ze mechi ajiska no de amame efit na ko metimi de asate adwuma enye binni ze memba edi enti mesra atiefo obi biala o temi se obi ate bibia etre ne so se bibia one family ahasenu na odipem nko a se mobeka amano na de wo se moje na ade amane bia se moje na ade edemano enti se meda atiefo so ase senka ze menhia mo aka se meneme maka ye kodakom omo se todie ne die o ba kire me se minto meswa meko meswa konko baako na minto etudro enu ya ne ya chechire enso baako ena etua boba mienu akoko tuntum ensanso no apetesi akotoa snap akotoa na memfa sika 100 cedis entuso etua boba no ono ne de baako o de be dai me koto me de ko suma so akoto ena ne ma Kwame Michael ne ni nuamo so de baako owu abusuan ye na ye abusuan so de 102.9 FM. Etua boba ne ya miensa oso di tua boba ne kosuma so akoye dai kire mi mu dia me de kwan ni se me ko bonu dua me ko tutuyo no because wo mo de kan dia me bia me de ne ko no ya ma me list de da ase me botom e de ma me ache me na che ne che se sisi wa ye me normal one enemy in the world
Papaya maya kwa we pa me me rana de odi atua me ka no ho. Me pese mi hunu se tua boba miensa we. Wo se hwan dia ba ko hwan dia ba. Johnson the Emmanuel de Graf Johnson dia ba ko so for the Emmanuel de Graf Johnson World Commission ko ye na ye ne dia ba ko. Ne ma no kwa me na ye pe. Kwa me Michael ne dia ni. Na we so na busua dia ba ko. Na se so for the obondua enya no. We yana. We ni powers. Snap on so the bed. Snap ye kwa egunsa. Ebodin egunsa kanchi. Ade a ode ye ona show pa ho. Message sia wone me number 1 enemy. Ne ho ye me hu chen COVID-19. Asem Beba Dabi. Wasana babio. Wabo wasana babio. Asem Beba Dabi. Nyami. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wabo wasana babio. Wasana babio. Asem Beba Dabi. Wabo wasana babio. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 Asem Beba Dabi. Nasara wabeleka ya minyami beye frara woyi. Asem Beba Dabi. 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 Wayne ya chawo. Akenkawe ya chawo. Wasana babio. Wabo wasana babio. Wabo wasana babio. Babu smiasie. Wonya no susmo ye be kan ya ho. Ano na sawa. Kwabo wo within the yewa when you never know what to do so bad ya when you ready ogungun ni cheri anfon yo do man koma ni yan ko kwa mi asafira ogungun nyame no gura yen su ko when you nyame nya wa ni ami amon so mo re nyame uto nsuo na bo awia wa cha nyame won na epem ye ja do na epem o da sibe ye ba ko do na epem o ani nyam ko ni e won na epem o that's it. And then you are dear, radio. What a tsunami when my family. I don't know when Yame. What's I ye? Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Raps of 4. Wabo wasana babio. Wabo wasana babio. Asem Beba Dabi. Give God praise. Okay, 102.9 Wani papa, wani na baby asie, penny pepia na nyame aye. Odo wampa, dia body fiti asie. Yewo ye nyina wonsa no de ahye. Omo awutumi woni mani na so, oba wusani saso wadi bomu wodanso. Enji rabia wadi ajira wona. Emphasi na koma nyame mufra. He gave you life and he gave you wisdom. Gift of knowledge and many more. Day and night, rain and sunshine, time and seasons, your daily talk. Mami Misa said, "You put na yeah. Tell me what are we doing on our part? You put na yeah. I'm a yummy who said was some yabo. Company yam born. I bring in them. What for ye man born? Oh yeah. Opanasi man born. Yeah, no so him yeah. Abraham yamenewo. I said no. Company yam born. I bring in them. What for ye man born? Oh yeah. Opanasi man born. Yeah, no so him yeah. Abraham yamenewo. I said no.
animonyam manyankopon efri said na humobro etim hoda adentina minyina yena memmo na baso empempenso a wode ye ne abedri enne se yesipi na yesita se tekiremada abodwem na se moja edi yemu afurusania se ye kankan yeni a enhwe so pa wode ahweyen ehumobro bi a wahu yen adom bi a wamana so me no mienu so a ese fatase ye de asedama no enti enne Fasidama nyankopo. He deserve it. He did the Krobea nana Yaw Asante ewiabre mu oji amanie. Apesa makana nanie. Ewie yasenhia bio. Na ye de Asem Beba Dabi dwumadi no obesom. Baby biara wo wo heme. Baby biara wo ewiabre mu wutie me. Asedanka o. Ena ya juada ni papa tu eni na hwewi ase hweni papia na ne nyame aye me boso mi ne da etwato ne ne emfimpinu eni aduonu kromu ne awai enkakra ode ye kɔ wa mayen tumi woni o manyina so na nyanyam bia sa tumi no ode amaye ne yetumi yusu ana eno ya asem wo se fatase yebusa nipa ena wiase abibimai Omanti asemai Ghana ewie ye chiachia obi biara otie ye Yumadi ni ya live ewo Facebook ni YouTube nyina Sheshe 102.9 FM Sheshe Otek 102.9 FM ewo Facebook afe wuko YouTube ne nso so a Sheshe Otek 102.9 FM enso wo YouTube ne nso so nembo mu amu wo Facebook ne de wada ma ya mom wana mon share show no ma ye Monshe, moma munya no munya de suane ya de kire dwumadi ni bintie na onu munya binhwe adwenkire bi awo no beto amane ye wo ho ye beje ni akan ewo afidie yi so enso de amawo sabre ya ye ka sei apamfo ni abadwafo nyina ye krado ye de Asem Beba Dabi dwumadi no obesom enesa wuko GN radio so okọ Patmak radio so About what radio? Amansign FM, Granny Radio, on Winina, United Kingdom, where Bruchimanimu, or fashion, not live. Afe Woko Kings Radio, Nini TV, so of France, Paria. Dachi Hima Radio, so of Denmark. Rakus FM, so of Belgium. On Winina, what they move for Joe, live. Ewiya daji, Nenya botre, or the Yako, or the Yaba. You best young ye. Ye betchre ye ho nso ade oba de chiam ye wie ma ha ya eja akra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa mpacho na nso so e Nyankopon adom ye nso ye ho den ye de Nyankopon ase enra na ye nenam bokrom St Anthony yes sure the Rasta man yeah, Ubusani said Rasta no ya was here on I want not dream. Sure. The Rasta man in mind. On the Rasta no, I want not dream. Good. And ra and an insato be so. Intina as I say, your kotaye mi anechi. Emma ne yamane ye fe. Ampeni ampan so ye yamane ye fe. O share adofonia this year babe boy dwumadi no a. Na utumi hu se enipa wodom Edema mada utek. Very good. Ewiabremu yeshia na yeba besom. Esom nim wo no ye de nsem nam. Ene okoye Facebook ne so a. Ye wo Nana Kobije Junior ewa ahoma ne so. Na wo kire se Nana ya Krobea Asante. Ene awia yi ma ye nchiachia wo. Ma ye ma wo ha. Ma ye na wo ne wapamfo nso ase. Da biara da dwumadie yi amode bre yen. Akura eye ye ni so eye ya hohoahoa sa wo ba bantama abedwafo yenso ye wa ha na ya bo adem e na ye hwehio no live ye wo Antonio Pon Argentina fo no omche sakura ya another blessed week ena Awurade Nyankopon de ahye mu yi na nanamo nkaja ngum na yenso ya te ya so a ye tie mo ye mamo piao Argentina fo ye tamochi owusu ba na hene ono nso wo eye Facebook ni so bi ena o se akura ene Yabnash Pharmacy Moshizongo branch yenso ya ye krado amamo sabre yenso ya boade mu abiebie mfidie ni mu ena ye hwehio no live
na nyankopɔn ɔnka mo ho paa ɛne daa ne daa mo bɛtena se na mo som emebika yɛ nyinaa afiri yɛ Shadrach ɛna ɔse akrakra bia na Yaw Asante yi awie wo nso yɛ da wase yɛ da awurade nyankopɔn ne asɛm pɛmpɛnso a ɔde yɛ ne aba beduru yi yɛ wɔ Goyal filling station ɛwɔ atwema mem na akora yɛ abade mu abiebiem mo nkɔ so ankipi the fire burning yɛ wɔ honorable abedi Kumase kwada so ɛna ɔkyerɛ sɛ akora ensɛm ne deɛ daa ne daa ɛbɛba da bi ampa mo ntɔnkɔ so na yɛn nso yɛta amochi yɛwɔ Crispo ya wɔno wɔ fufuo ɛna ɔse akorakorabea moma yɛ nyinaa yɛmfa akyitae ma mampanyini wate na sɛ yɛ amoa no a ɔno nko abelde ɔman Ghana ɛnyɛ yie yate yɛwɔ Setakwa ɛna ɔse akorakorabea Ghana deɛ yɛhia mpaebɔ a ɛmu ɔden paa saa bere yɛwɔ Wood Village na baabi a wobɛfa bia akora yɛ nyinaa yɛabɔ adeɛ mu yɛ follow I know a place minim baabi ya akora ɔmotɔn wi paa nanso wobɛhwɛ aposifoɔ bɛyɛ den wobɛhwɛ na sikadeɛ hwi one time sam na adeɛ na Diego nyankopɔn mmoa Ghana na wɔamoa yɛ ne a ɛden yɛwɔ DJ Accelerator down ɔfe so kɔkɔtefoɔ ɛna ɔmo kyerɛ sɛ akorakorabea awie yɛn so yɛhwɛ wo live na ɛna awie adehyeɛ universe fashion akora wɔnom nso mfa mu nni agorɔ nyankopɔn ɛnhyira mo ɛne mo nepa da ne da mo de babɛsom na ɔba de akyi am yi akure awie yi ensɛm no a yɛde ba no ɛyɛ nsɛm a ano ɔhye onim sɛ Asante fe so akora foforo asan yira bio akwala foforo asan yira bio emfinhyia nan akwara ɛwɔ Asante fe so die si ya akwala ne yira ayɛ na yekuhu se yekuno ehye fie wura asoami matutu fom de na hyehwe eno kra ye nkanwie fofora sensi ya akwada baako emfie nan akwada wono nso ayira ena wie de ye tete ene se yache ohura bi ewo sasem wei ho na eye dan ne achi se awura no anyanyam bi asa akwada na awayira no se awura no twaka ben ne de woni nim yenu tam awie yebewura ho na yakwa akobusebusam na yahwe se anyanyam bi ade me pa pote na ekoso ntia ofen so sa ne omanioma wi ekoso sa no obekai se papa bi wokowia na kokko emma papa ni kokko hunui emma omoche papa no ebo no eku no okai sa asem no montwere ba bi esi yenhyem papa kokora 80 years fulanifuo eko ni fie eko wia na kokko emma papa yi huya omo san ku no asem no eguso okoso na ena wie ya wuram akopɛ busuani ɛwɔ saa asem yi ho sɛ ne asem ni si yɛ no ɛyɛ reporting side and family side ɛno nso sesɛi awie yɛbɛwura hɔ afei akwada ba yɛ bie obi de ne nsa ahyɛ boase wayɛ ne sete na akora asɛm no ɛhye paa akwada wɔ no wawie school akora ɔse ɔmfa n'ani nto ne baa so ɔmfa ne baa mo akyɛ ɛma amanfoɔ ma ne ho sika mfa ne di ɔmfa yɛ koko nkyerda ɔbɛnoa mo na watɔn akora obi adaadaa akwada yi ama na boro boseɛ 30 million na 30 million no de akwada ne de ayɛ no yɛka kyerɛ wa wankasa wo se bɛfɛm awie yɛbɛhwɛ hɔ ababaawa bi nso kyerɛ sɛ ɔne bɛrima ɛna teɛ ɔno a ɔbaa na akɔfa mpena ama ne kuru na hunu sɛ wɔpɛ so ɔne ne gyae bɛrima ne sɛ still wɔnyaa no enti yɛmpam bɛrima ne mfiri ne soma no makɔfa bɛrima aba mene nnɛteɛ ɛmfie nan nie ɔma bɛrima ne mfa ne ho nka ne da ɔne bɛrima ne da kɛtɛkorɔ so ɛda sɔre ɔno akɔfa mpena ama bɛrima n'ani tua sɛ mpena ne hwe wɔ no ɔhwe me nti bɛhwɛ sɛ ɔhwe me na nyɛ wɔgye ne gyae kɔ me na gyae me wɔse me onyaa no
awia yi asɛm no ɛyɛ asɛm kɛseɛ na awia yi yɛbɛkɔ yɛbɛtiatia mu na yɛhu no ɛna awia yi apɔsɔ wɔ ha awia yi nana adwoa dom akyɛdeɛ wɔ ha awia yi gyataba wɔ ha yɛn nyinaa ne aka abom na yɛba abɛsom ɛwɔ 102.9 FM Otek FM so emprempren yi mekwa homa ne so na me ne owura bi a yɛfrɛ no akwasi sɛi mene ne kɔbɔ nkɔmmɔ ɛgya sɛi wadaroma aha yɛ Otek FM Kumase awia yɛmo aha o ɛgya sɛi na mpom te sɛi Kristo adom me ho yɛ paa good yɛda mo ase ma mo abusua ne nso yɛakɔ asɛm a ɛtoo mo na yɛ asɛm kɛseɛ nanso sɛ nyame ansi a mɛhwɛ nipa wɔ asase yi so a ɛden enti ɛma mo yɛakɔ wate very good mo ankasa mo nua 80 years abusua no anyanyam bia ne wuo no mote ne sɛn fa yɛkɔ yɛkyi kakra yɛnkae mo yaw deɛ nanso fa yɛkɔ yɛkyi kakra na kyerɛkyerɛ yɛn mu sɛne abusua no mote asɛm no agya sɛi yo me da se so ɛkyɛ wɔte afuo si nyinaa de si ɛne sɛ saa dan na yɛ adwada amapa na me bra ba so sorry so ɔfa afuo ɛna me bra panin so ɛwɔ nakura ɛwɔ afuo mu hɔ a nto kodu amapa no a odu nakura no ho sɛ ne pono no yɛbu ani nti owura no ɛdan mu ayɛ popra ho hwee wom nti ɔtoo n'ani wɔ sɛ yɛde nwura bi atwa nwura bi ɛde akata bi so nti ɔsɛ ɔyɛ ɔbɔ n'ani so ɔhwɛ Asem Beba Dabi ɔhwɛ anana bra panin ɛna ɛda hɔ no ayɛde abakyɛ ne tiri no nti ɛno sɛ ɔsan n'akyi bɔkɔɔ baafie na ɔbɛfa abusua amanneɛ sɛnea ɛsiɛ no na nso abusua ntini nya ho hwɛ ɔsɛ ɛkɔ police station kɔbɔ police amanneɛ nti ɛkɔbɔ polisifoɔ amanneɛ ayiyɛ ho nkrataa asɛm biara nti polisifoɔ di anim ɛma yɛkɔ akura hɔ ɛkɔhwɛ nea asi wɔ hɔ nti ɛkɔduru yɛ na mpanyampa na ɔda hɔ a yɛde yɛtwa nwura akata no so Asem Beba Dabi na yɛbi nwura no so no na kyerɛ sɛ ne tiri mu yɛde abaabɔ ne tiri mu ama ne tirim apue mmienu a wawu da hɔ nti police watch twitwa mo mfonia na ja mo se ama so mfanko hospital ama doctor so ko yin mu nti ma so to come to hospital nti do doctor so ihwe mu a atwetwe ono so de obetwe bia e de ma police one nti ono police for my plan say de no be come chiro de be pa ko si o ni e de aka no de e wo ye na busuafo ho nti busuafo so ye say tani opinion yin fi aduru na yɛsɛ plan sɛ deɛ yɛde ne kɔto mɔkyerɛ kura no a ɛyɛ haw ne nsɛm dodo nti ɛbɛbɔ no ho mmɔden ne asie nti ɛtumi sie no yɛsie no wie no akyire yɛwɔ hɔ a na ɔmo frɛn sɛ anwummerɛ bɛyɛ nɔnsia no nɔnson mu hɔ na ɔfrɛ sɛ ɔmo akye boys bi a ɔmo akɔ via nkokɔ ɛde ɔmo aba police station hɔ nti yɛmmra mmɛhwɛ nkokɔ no a ɔmo akye ne sɛ yɛn papa no nkokɔ no bi a kasa ne yɛ musu ekoduru ya papa no ona no nkukɔ a wakura o ma chi nkukɔ no nyinaa nti police for no nyinaa so o mu di adanse nkukɔ a ebia butu kosua so nyinaa na nkura ebia nkura nketo nyinaa ya chi nkukɔ no nyinaa de kɔ nti ebebi police station hɔ no na ya akukɔ no de obutu kosua so no ɔno ani ya opost nkukɔ bi so o mu nyinaa saa boys na akɔche nkukɔ no o mu kum man no nti na abusua any police and nkrofo no the kosi ane say police force enya adechi a amama yakọ bia ho nti omo bo nkrofo no ebo no omo gitum sa anokre na omo anakum papa no omo anum tom nti ye no omo kọ akura ho ba ko kire se tenten ba ko wom na tietia ba ko kakra boys no omo nipa mienu ba ko se we ka se nko gina na pono no so opia na me de ababo ni tiri me so me ko cheche nkokọ no enti no mo agitu mu sa pena pa mo anakum papa no nti no mo sa fro ba police station nti na me police for yan so on be prepare case no to court enti kasa ni ye mu ye de ko adwa court ha
ya ko na ese magistrate no ho mfa no enti police for almost adom by self bi omo ye say on the 27th I twam yi omo do be kwa aguna court nsuta court it is 27th no ye ko nsuta court ye ko na yam say ya nkoduru ho ntem omo free case na ya maduru ho enti na say case na adjourn to the next 2 weeks again omo the court 10th of this month June some no the akosie and attention and the akosia ano no say onum the case no akwa bosumi aye bewuramu ne de tosudu meboa edu mpacho ane emranti a onum ba bedi se wonum yen hwa de bi omo kire se entokwa bi ewo omo ne mo papa ne ntem ana no mu bewia de ne ba ye nti a munwi amade enko na muku papa ne ka ho kesa papa no ade sembebre ojo wa onti ase papa pania 82 years akopra wa emre pra na o te kura onti no okru ene nkoko a oyen wa afuo mu onti na so okotan na o hwe no nkoko enti ono omuni atembia oni omu ba bia na boys na omanu mutomu o masama mo kan se omu koduru e no ba ko se ba ko omu fa ba na onyina na pono ano na so papa ni pia on fa ba no mo no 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 mo machiche nkoko no ti de ko ye no nti papa ni pia papa ndo no akokra wo na ho e ko mbeti mi aso ni mu kra ba ko achiche nkoko ni nyina na mo aja no ho kra ko a won ti nya hwe ono mo ti nkoko mo no mo ti nya hwe enti na omu kire se omu suro se papa ne beba beka se bia omu ne be wiai enti na mo omu kun no na asese papa ekra oni omu bia obeka kra no a na nim se kwa be so be kira me enku omu papa emfinhia de wotwe ade na mugya wono nso nko aso onkotena sa akura na se onim o fie wo krum e wa dra ha ya na o po a wono nso no e ho no odo akoba sa anti otimi kodi obe na oche na wo nkoko e wo honom nti na nkoko nti na ya ma ota akọ e kodi na oche e ho ano abakrum kakra wo ano akodi na oche e ho mo fe na mwa nti okwa so ntimi nya adwuma kesi bia nkoko no ana o hwe omo kakra dia mimi pese mi hunu ene se adenti na ya amoma ono nko a 80 years ene kwose sa awira nim ne women say na yiri fi mu ake kakra ena na man so ewo mo nchen no so ne nchen no so obia e bo na bra kakra wo nyamya baby kakra obia ante nchen pimpin anti ofie enso krum enti no wo ta akra no so na krum ho enti ono atimi sore ko ekodi na ansa na otwe ho no asamba ta na ya wo ye obi apani abasa obi wo nchen tie ade we ya ye na dwemu kesere ne obeka se na se ne abusua emma mujai papa 80 years se wono nko an kohye ewiram na kura na fuom ebia na wotwe ansa no abafie papa ekura ne abusua no momfa ne ho obegi atomu anase onyintum no ya nyintum ta say o fie no abusia fo fie a ono omoka na kama okwa kura no a abusia no akura ne promo ense na nwa abusia no abi na de suo ne ediane nyina akoma no ho Asem Beba Dabi anya sa ade abusia tu na gege mu sa yentu na gege mu eni kuno ho pa kese ya abusia mu kura meka se ono ne peni a waka wa abusia no mu a obi afetitiri ba na kuno comprise ni to na hono ekosra no na yene ni bibi nkomo nyina enkofo no mo ye ne sa nyadoa we no yeso omo ye fulanifo amen enokre omo ye fulanifo ni ye fulanifo wo mo nyina nso te adwura kuro na mu a ye bisa wono ba ko se oti fulani hini ti na ba ko kan na ba ko so ye hoho a
abɛsoa ɔno ba ɛnkyɛ according to their statement nsa na baako no kaa no adwira hɔ fulanifoɔ wɔ hɔ paa fulafoɔ no ɔmo asetena ne mo anaa mo temamufoɔ no ɛne fulanifoɔ ahɔhoɔ no aba no ɔmo ne mo ntɛm ɛtete sɛi ɛwɔ adwira hɔ fulanifoɔ de no korɛ sɛm ni sɛ meka no korɛ deɛ a ne ɛne ɔmo ntɛm deɛ ɛnyɛ no saa ọchọ bẹtẹ obi akọnti obi akụkọ afuomu ne nneɛma a yɛsɛ no wɔ afuomu deɛ bebree kwa ụkọka a nkwa ahụ na nọọnụ ọmụkọ di ehyia pɛpɛtɛ ɔhwɛ yi a yɛbɛto na ɛnyɛ asɛmpa nea mani mmienu yi a mekɔ afuomu mekɔhuu sɛ ɔmo sɛ maame bi adɔ ne di ntɔ maame no nkwa na gyina afuomu hɔ a nka mankɔpia wɔn so a nka deɛ esi hɔ na ɛnyɛ na mmoa na ewi na buro ne na ne bi mo nfa okra me na me package me yes some package so no mo no mo na tiri mo na mo dane to nwure enti no kwasa me dia mo di no wajako mu ana nya asem papa enye enti papa yi onya hwe so se ebia omo de oma na ntwie kɔ na saase ne so ena ebia papa ndi nkan kan enti abona to hɔ ene se wo mo de befa ankokɔ so ebeku ni I'm saying, well, no, the boys to see and phone card or moon kind and cheap. I'm on your mom kind and cheap. I'm on your no, so I'm here, my bain. I walk a draw. I'm one of my jazz up for New York or mobile. For New York or mobile. I'm on the number. Some you know, you could dear we. Ya, woman, you almost want me here to be. I'm on your Jumabia. And woman, dear Pronona. Who almost said, and can be obviously in church, my mother in chapel for so the other and some or the woman here Jumabia for no one or more number no mobile. Ebra, ye che woman no. Monsuma dear mo who say a yam passe, ba cote, full and me, ehine, if ye were Jurahamba. And the question me, Yadika Abusa, Yabusa, and I tell me, I say, I'm person mechanic. Ọmọ dasọ si na de bia ọmọ na dịrị ọmọ diame ekobusa ọmọ so ọmọ ni ọmọ ba bia ba de ọtún na numu to ka se Fulani yin ti na ọtẹ no se ekobusa Fulani ya ọsẹ ni na ti ekra na ọtẹ ọmọ nyina na kese enokre kanu na eyo onde ọmọ nka nokre Asem Beba Dabi edi se de abusua no de pa na mprempren mo papa yi ene mo na na ewachi ede na sesei mo hwehwe edi free o mine ne ho tete le ya hwehwe ne se ye no antimi fa asem nhyɛ nsɛm pe ku asen akodi abansem ka nko ada nke beka so munye o mpofo no mayere nke nko mu ntiaka na atika but akodi abansem ye ka ne se aban ma atenten ni enye adwuma entisa bia ye wo krom ha na da chi bia ntena di na asananu ba beka se bia chana fa ranya adwuma na emom aban so ene ye ni yi ye pese aban de atenten ni e de tukwan mu so bi di ewu sei e bokro no di ewu boni sei ya se wo sei jana pade a aban emente ye so ehu ye be sa echie se ye chi wo mo omu wi akokɔ ema ye be frɛ mo se mo mehwɛ se sa ankokɔ no eye mo papa de na ekwan bɛn na posifo fa so echi wo mo ekwan no de obi beka te na me na eyi kwan no ma ye no onim ɛda no yɛ kosiada anajo na abetin aduada enti kosiada enyimre mfa ta anajo be 11 o'clock enti aso bike bi wo dwom the volunteers bi so adwa dwom market mu ha nti ọsọ mo wo ha na je na mo se bike nyenu ebi ba ku kran kokọ akete ni ensa na ba ko oboto bi da no ko nti mo ji o mo sa na kokọ e de mo do mo kwan samre na so ye de mo kon kokọ jo se ho na baba bi na se nfa mo no na na jumre yan ko he apene fa mo di o ma ti afọ mo ko di son kokọ na obi adada
Kaka hwana se mo fa nkonomra. Enti kasa mi ye mo na boys bi so o wo ha mo fa nkonomo afa na mo da. Nto mo peja mo tuna so da bi ye ni mo mba bia. O mo ya kronfo. Hwana ka so mo fa nkonomra. Ato mo jo mo ni o mo ka. Na se na ya chemo. Ye ko ba ya no. Enti ye de wo mo call ye no. Mo na na mo do mo ba police station. And I just 11 mo. Okay. No mo do ba anti na de che adwada no. Na ta case ye call ya ye ko hu ya na nimre mu ye verify say on for na e side mo. Ewia sepa enti e de aba nko anom se omode bo akokora no ne kwa achi saa no. Almost more ban also forest you ho. Also ba ko ebu for a forest bia ba ko. Na ko bia. Hey. And about to practical. And to do bia no mum na ko gina pa na no o de bia no ball. Bia no ja na ka se mfa se be woma. Hey. Woma sene woma emudu tie. Enti omu ku ni wie ya no omu twa wira no. Edigu ne so. Omu twa banchi bi wo afra na so omu twa banchi wira na wira di. Omu sa digu ne so. No omu koy. Au. Free bra mwasemu isi ye. Se fulani fo ena akoku mu nipa. Se fulani fo no omu nantiem ene mo a mo nso yetimamu fo no emu tesen. Sisi adada me kan se fulani fo no omu do so agya krom ha. Ebi ne nam krom a omu nya adwuma bia. Ina bi nso ka na nfi. Omu na nam nwure mu a omo se amanfo na na omo nam krom so omo na ebokọ no. Enti no ye no omo ntemu de e ka me mabusia nko ade a nke chef la ni bia nke ne be ye ntopa. Ya kata ne abusia na kata bebre. Enti no ye no omo ntemu de ye no omo ntemu ngota. Ye no omo ntemu ngo. Okay. Yenhwe de emra no nyankopon ya adomo a June 10th no de be pie free mu aba de beba bia no ye be san ba na ye ne mo aba be kasa bio why atiefo we ye adwira na ye call ye no asemi ba ye no na ye ne busuani enkasa awom na senia wono mu abusuafo a ekopie opanyini no amunso senia omusi hu ne faaye ene omo kwanye fa so a ye che safulani fuyi ena onom abechirichiri mu ede a kire yi sei de onom kire se onom hede emra no ebeka na se atentrene anya adwuma de a ene ombe gina omo papa ni wu so e de mrahye omo nsem ma de ebesi no ebesi fulani fuo ene onyuma ewo oman Ghana yi mu ensam ha ekwani a ahohwo etumi ba oman Ghana mu na ahohwo ni mom ebesene ata ahohwo mom ebeto abontiplum ede ma oman Ghana wabra yenye ntumi nko sankrofo imom ekurum enkodi sebe sansemfo ne sankwase asem wei but sankrofo we to be ba na omumomu abe peja onumu meti ewo Ghana ha sade we die he hwe yenyina ye tikumasi krodua imu sese ye ya ye kase sene amanfrafo ebi ye nijefo ebi ye hwanwa chadefo ebi ye sabokina fuo enom ne ade onam kwa ho okrodua imu a baby abefa bia traffic wo bia sankofo gina ho esisiska they are causing nuisance on our roadsides obi enka hwe obi ense sankofo hwe ye hwe wonom hwe okọ kumasi askwa mo enche hwa sese kura de aye tan obedru ho no na onom ni omma na sebe ekwani a ahohwo firi mia ye nam ho bia efe se kumase ha ye wade fefe bi te se mo esi ho
na sankrofo yi abegu animu na wo hese ne omo ne wo ma aye baabi a wo tie tantantan na enkwara nketenkete ejinagina kwan ho esreseska ye hwe wo mo ye sempanyimfo hunu kuma se ya mo panyini ba ne betumi aka kire se won ko boda they go there they pass there they see what is the immigration doing a day in one more yo sankrofo we ofa kuma se anroga janse ha traffic mu ofa amakom hai wayek ekwa makom traffic mu ofri tech children's park eba ehonso omugu ho chese baby a traffic chie bia wo kumase ha no sankrofo we yaje wa aboso fulani fo nsam fo a omugu ye nkro nketuom na wo mu die na nso koka na wanya empanimfo asore e de ama sankrofo yi e de na ekoso sa e de na ekoso sa no asa o mai mu ye empanimfo na de da enyumakuo institutions a ye de nioma hye wonsa se wonom behwe aboa asa ya de da mampanyini wayi force no e de free cross border by land no wayi free so ana sankofo we nya kwan ba so no mo fa ba yen cross borders still they come still why adin edi na ekoso sa edi na asientia sebe ye masa manfrafo we mom ne babeji hini ewo ye man mu na nkwasiasam ene bone ensem fo bi ekoso bia ye sankofo ya hwede Nigeria fo bi no ye Ghana two bra ashawo Nigeria for guests no bebre na say adwuma omo ye die ye tumi jai ahoho no omo mom beje oman ne boso no omo di nkwasi asem santasia pre nansen enipa kunkum man kankana no omo ku ono dodo e was santasia pre e di asem ko ba ne ne assemblyman ya nie ama nan kan kire Nigeria fo a wo ma betena ho di nkwasi asem a wo no atumi ko efiewura wode dan ne masa nkrofo we e di entokwa e na ameda wo no ntam still sankofo we ne no e di na ekoso sa ada Ghana yenko na ye papa e di asene wo ban bia na ento betumi akọ aman bi tise bia Niger tise bia Chad sankofo we pa utwa se Libya desert na wutwa fa sa Chad fo no wo mo chewa wo mo na tumi pai wutrum wo be pai wutrum se wo discuss ho Asem Beba Dabi wo discuss wa yo mu tueska no se wo fa desert so wo dim se bia bejo enti wo mo boska no te se de abubo wi no fia mo amunim se ne abubo wi no wo mo ne fia te se pen ye kutami mo de atua wo mo huru ne sa no ye chew ne de wato ne ya pai wutru nim ne ya yinti basa na wapra eya sankofo we mana akoyi obeka ne story wa hai oko Libya abaya baako ehu se baabi ade na duro ne mu ayehu ene wo hye da ka se nikunu ene wo ne nam onim som de becha no because ye nikunu wo mo makwa ne kuntunu ho ene ye de abaya ne to ne so ene wo mu baako hwe no egu akwa ne so ewie ni asan hwutu mu mienu aku ene boni asankofo we de ya hoho I'm not inciting anybody against them but sankofo we to be back Ghana ha enko mo nya bia sanko begina street mu begging for arms ene wo mu nya bia enko mbeba ye na ye trimu ye enti ye jai emo mo belita ye montre so ye mu tantan ko hwe ba bia bonti so traffic light yase near the polybag yase ho no ojane nan share big place like Kumasi Mall anim na sani o ma we koso ba still ye won panimfo okruma ye tumi nkobusa sankrofo we botaye ya won mo de ba enti anya nwanwa sakro no nipa kunkum
amro besa kese kobubo pampim de tuo ni asekan egia honfo sika enya wanwa se saa nyoma we bekoso because se nipa no odibone bitis we dibone ni wo Nigeria baby obedwane aba eyo my Ghana mu empanyimfo no en sorry oba de atia me agra amanfrafo enuma ewo ye maimu agra me da se agra be tie tiefo nyina na mama abusuan asabre wo mo de hie na free mu no yako na opani ni mama ne dem fadue amfise pani a wanya mfie adue wotwe wanyini kama ka obeto ne kon na nka wawu ato ne kete so anampo enka obeyare na nka na abusuan ne ma ne wo fa ase na aba abehwe no Krobea Asante kotoko sise nka wugu na waye beba ya hwe oyare da hom ama papa yi ehunu ne bre so mfa so ehunu se ampa mewu a maye beba anase ma papa yi wanya ne sa okohwe ne nkokọ ewa akura nkokọ yi a okohwe wo mo no eho awieye ne se ye de aba abono itirimu ekuno ya enkofo no mko wi ankokọ no fulani fo no monko YouTube ne so na monhwe omo picture adwo afato hwe sa nkofo wi ye gina hwe hwe nkofo wi mi nu omo no sebe omo nya adwuma ewa adwira krom ho na mo de mo ba ye kra no adwira ba yire adwuma se ne ekoso wo hoi wo de mo fa ni pa opa abura adwuma se ne ekoso wo adwira adwene nom ne ade yi ema ne ba adwira ebe fa ne oma enti ka mo fa pa opa kra sebe mo ya amanfrafo mo firi mo mamu ene mo aba o man Ghana mu be di pa o mo nya sa o mo de mo pe fast money hwe sa ko ya wo gina ho se ne ne yam ne na ya ase akwi wei se wakoye fulani kura no obeto unua ba bi wo wira mu a wan hwe ya ka obeka na to apebro no show we obeka so okum obekum a obedwen ho small boys o wo mu na good TV so YouTube so small boys any Facebook no so small boys look at what they are doing to us eti akra mo na so mo demrifa na openi no nyankopon fa ne kra ensieye emfa emaye na akra yenhwe akwantufo a omutu kwan ba ye man mu ha eno omudwumadi a omubidi na nankanya mfom so so obetu kwan se okọ obi manso fisa akwantuo de ye fisa Krobea Asante kotokose wote fa ako a wote wade so na yemisa ye ho se yetu kwan ko obi manso a ede ben ene ya ne yekoye yetu kwan ko ye adwuma eboa wo man no epesika ede ba fie ana ye kose ye kukum wo man no Enti yemusa yen krofo a wonum tutu kwan ekokọ emiaye ene nkronkro bi so ne se enti wo mkọ a wo munya akwanya se nia wo mo a wo mo ba ye maso yi wo munya no enti so yampa se sa nkrofo wi senka eye nije ho semeli ho ene senka Ghana ni ko wi akokọ ekum wo mo enkokrafo yi bia enti akra sabre nko mo da so go prison hombo ma me nto ade bi emfa me yetiefo me pa akyɛw se wako Libya, wako Nigeria, wako Niger, wako Chad, ana sa countries ya sa nkrofo free so eba o my Ghana mu ebe srade ebe di sebe sa ansem fun ya okọ ye no na eho experience no net say omo no triti ahoho sen bibusamo mo amako hoda no ye ne WhatsApp voice note o de experience any send your munu treaty ahoho no ye ne voice note na fama Asem Beba Dabi before number no 0244 211 772 0244 211 772 oboso enti no se yenye kwa yenya sa kwanya no ana anu na menu edi atudwa se o mo mfre no enti ane de o mo de beto o mo fa voice note no mra no o mo de beba na senka utu kwanya akwa adwuma aboa kuro no enken hahwe enka ne tete wa ya nana mutimi dodo mfu akese ni nyina no na ye wona na firi so ho ba no ene no mbeboa o nana ene yemisa ye ho se wo mo ba sabi ye nkurase ye no mo ko obi wa na ene wo mo ba ye nkurase ye no mo ko obi o ene wo kase o pe lebra enka ne ye se lebra afeso a na panini ne naka wo be ye madwuma afeso a metua sei enti wo mo firi sire mu ba no mo di nipa na ba o mu firi sire ho ba no mo di aba yemusa se ene sa nkrofo na o pe bie wa obenya bia na wonya be se o mo ba o mo nso o mo pe cities o mo pe krom ene o matena se adwura nya kuro ketwa adwura nso ayekuro kese Kumase ene wo mo onko be konkurase akododo amanka enuane aba ene ade nyina no
oba okuta aso ne se kan kra no a wode temedoma ekwan ho ene wote so ono wonkotena kura ase wonkotena kuro kituam ene wakwa akodo ono so de won de wo betena kurom eno ka ho bi wo betena kuro wo besi wo behia wo na wo besra wo sika na asoja ne ko ho traffic him sika ekuta no na wo de besra say papa bacho o ma me eyin ko enya bi utiri so no wapampa so kodaban ni funfu ni kohwe se onya baade nko a enne wo kuye pe baade yenya bi mo na nanom a omudi kan ba ye ne ba ye konkro nketuam enne bi wo koko ebi wo nsase ebi wo ayi a omudi so enne mo de mo ba ye mo se mo de mo pe krom nko a ndi mo nko akurase wo betena krom na kwa mo de wade na abeye enya kro no na abebo enti wo mo de aso ne nam nkwanche a wo mo nya adwuma nye no eduru ba bi a kro no na bebo eduru na adwo a wo mo anada wo mo Omo be down mo condemn no am so na mu condemn if we say wo mo ba ya nko me kokro nkituom na nko makwaye adwuma no ebi ni wo mo tete nkwanchen ya okan wasami enka ni wo mo ano mo ye wanchi no mu si niema no wo mo be si uniema ano am mu sika enkanya ne se wote kwa ho no omo ma bebre opa na nko be si uniema no am niska o manta de dada no no asesa ma no de ko ene wo no mo nye enko kokro kituom wo mo pe nsuo omo pese omo kotwe aburo firi wuram omo dua aburo ne fa wo ne etua wo ka ya fa wo adwuma ne etua wo ka ene wo nyina ba wo se wo betena kuro kesiem etina sempanifo pe bibia ya na za sankrofo no mgugu kwa ho wo kuta aso wo ye saa ne ma no nana sese yesi aduane ho ayedin o sa ye o ye wo mea bia wo ko menya adwuma ye empanifo nhyase na wo nya biribi mfa ho se sankrofo no mgugu kwa ho no yemfa wo mo yemma wo mo nko enkuro nketuwa no mu no na hwa no ne yede aso ye adwuma nye kumase na sankrofo we no mu de jamebra sempa na o madi sese akokɔ ho nti na wo de aba akɔbɔ pani eko no na nka mo de mkɔ nkra mo pe padlock bi ananda doa bi na nka de mo fa mo bɔ pronum na mo nya mo operations na mo so sa mo nkɔ na mo nkɔ ana papa yi pie ye na mo nkyekere no na nka mo fa ne nto hɔ enka ne wafaase ase ni nua yi ne wafaase ko yi ena je akyekyere ne wafada hɔ a eno an ne senka agya osane no kakra osane no na nka papa na nya ne ba bi akɔ we esekum akokora we ni ho ɔden wei ya wo ne mo be preso a mo beku no asa afa na kokɔ mudi sɛ nya mbrasam wei na se si asa ye de wo kɔ remand ene we de ba ayi ba bi o ne hia ehwehwɛ mu be pa ne hia we ye de wo kɔ ya san hye date ne de wo kɔ ne de wo hye date ye mo wo mu emfi a ɛwa na tina obi firi ba bi ba na se sabi mpraduasa wo be di sanse hunu ni bia wa kai se mire bia nkrofo bi ekoye ye wo kum nipa ye sei ye de wo mutum mu sei mo ye nsoso so na mo nkɔ na mo aba na tina die bi obi oni etwen ono ato nanum tuo se me nua ne ka kyerɛ nso me nkogina pono na no na me mfa ba ne mo ye ya me fa ba mo no se ne yetegusie nipa da sani akokɔ ne din kokɔ wo yekuta wo mu nyina akora wo to ase no menya endi akokɔ ba akokɔ bru 50 cedis enu enkokɔ nkete we die we so mkɔtɔn ma atufuo ana atufuo na tɔn ne maako enti we se 50 kura no a enkokɔ no mo yɛ sɛ ya 50 ne kura enu la akora sɛ me kan do be kan we 2020 enkete ne kura de enyabo enyabo 50 2020 we sɛ no mbenya ebi da kosua so ebi ehwan ne nkete fio wo mo ma makɔkyeche wo mo eni ye besere wo no nso so a wo mo ton kokone obi a wo ton se mponchen se ye krono die no a wo mo ton Ghana for pesade ne to krono die to hwe enipa bi beton ade no ye kronfo hwe nani mo zo hunu sa ko we de akokɔ brew e ba ku nani na oni emuamoa sei ne nso no ade arwe ho ne se ema na omo ye aduane no omo lai mu anu no na sebe wo ye aduane na de wo se wo de akoro no na de wo se krono de e na de wo be krono ponche na de nyesika e de aya wo ho sepa nyankopon hwe obetua wo kasa ne wa wunyumate se de no omunya ko wo na wo so e ma san kofo we ti wonye obi nta okowie na wonye obi nta omo e kɔto omo se omo da hɔ no a omo se omo ni mo ba bia no mboa na yi na che wo omo no ntira na to ate volunteer for na che wo omo ya enye wo mo an kontra ko mo mato wo mo an ka beto enka na dwo na wo beto atua ka efi se de otoma otofiri akoko wura hɔ a ebi ode be ma on tete Ghana no we oba na man 15 cedis kro beje because wa hwedie na ade agye so an ho akyere no enti wo mo da hɔ no an ko beto
ɛne kura ti na odi akokɔ yi musuo kura enye yie no oh odi akokɔ kɔda ase enye yie no oh wɔn di akokɔ yesu nsu wa krono akokɔ enti ama sese enwan nko anu wɔn gye ah krono akokɔ a wodi ne kɔ akɔ yi musuo ɛbɛdɛ na afa enye yie ɔho enti ebe srɛ wɔn mo obi ɔtɔ bibi bia enipa ne de ba na so hu ni sɛ ɛyɛ krono a ma yɛnkye no ɛmfa ho ni sika a wobenya na sɛ wɔn yɛkye wɔn ba ako mienu na wɔn kɔ wiaba na wɔn nya obi wɔn bɛtɔ a wɔn bɛka sɛ saa akɔ we di ha deɛ mo kɔ a wɔn bɛ me yakye mo so yɛkɔba saa no a ɛbɛma krono na no abrase kisɛ sɛ wɔn maame bi wo papa bi ɛna yɛn saa nkokɔ wei ɛna sɛ obi akɔ sesa wɔn mo de na ɛbrɛ wɔ abɛtɔ a ɛnka wo nka bɛyɛ wo de okay meda se ɔbɔ adeɛ kyea me atiefoɔ nasɛm a ɔwɔ ka ɛna waka no but ɛtɔ de bi a wodwene nneɔma bi ho a yɛana awerɛho ewuo bi wɔ hɔ a sɛ nka wɔ ɔman foforɔ bi mu anka sɛ ewuo no nka wongu ɛnso nam sɛ yɛ Ghana nti wobɛwu so simple ebi nie papa yi sɛ nka ɔwɔ aburukyerɛ bi a nka ongu ewu fon paa na wawu yi ɛnso nam sɛ yɛ Ghana nti wawu wokɔ mmea yɛahodoɔ a yɛmpanyimfoɔ yi hɔ na momokɔ na mokɔ kyele munya mo gas a mode wɔ mo kɔkɔhwe wɔ mo no masan ba betena ha oba no aba be ya na I will do this is in the pipeline I will do that go do this for you people I go do that for you people baby a wo kɔ ya wo kɔhwe wo gɛ no hwɛ sɛ ne hote da bia pipeline bibi hyem enti mokɔ saa man ne so a unhunu bia na sɛ wo kɔ woni nkrate sɛ yɛde tena saa man ni mu a yɛtumi kyew ɛsan de wo kɔ okrom ya mokɔ a muhu na ne afei di aden ɛna mo amo de matoto ne basaase aden afei di aden mo amo de matoto ne basa adentia good meka sɛ wa wakɔ saa aman bi so sɛneɛ ɔnom yɛ ɔnom nneɔma ɛne sɛneɛ yɛnyɛ gye wɔnom ɛwɔ yɛman mu onam a ya na awerɛho mewɔ Kumase enti mɛka Kumase deɛ Kumase monten so menka asɛ frɛ don't call please don't call I said voice note Kumase monten so saa nkɔfoɔ wei ma Kumase monten so yɛ tan hwɛ otumfo ahemboboa no manhyia runabout hɔ ya obi wɔ hɔ a ne ma 3-4 na ɔmo nyinaa sum ne ho na na apia hwɛ deɛ n'ani koraa bɛbɔ so ɛnyɛ encouraging wotwa mu a ɔmo bɛ so mu sɛ yio ɛna ayade abɛyi a enti wo ka sɛ wo pete no obi twa mu ɔbɛka sɛ ebia wo kyerɛ wo ho na nipa ne bɛ so no mu na ɔpete akwadaa no sɛ yi apani ne ti ho na ɔno akwadaa no kwalaa bɛ sɛ mfie mienu ani ayi no na ɔbɛsɔ wo nsa ɛtwe wo pete na obi a wotwa mu ɔteka mu no bɛka sɛ ew ayɛ na papa nipa yi so mu na sɛ be wo pete ne sɛ nea ɔyɛ akanka de me akanka de ɛnɛ yade aba yɛde yɛ papa yɛde Nyankopɔn kora kan ne yɛatra ɛno na ama saa nneɔma wei asososoa papa yɛ betra heaven ɛno na sese wɔ my Ghana ewom enti ama saa deɛ wei yɛ nsososoa ɛna ɛkɔ so enipa no ɔtwe asɔsɔ ne sekan wɔse nkɔ akɔdɔ dodɔfo yi edura nwumire a no ɔmo nam traffic na onim saa nkɔfo no ade ɛyɛ mahi kura san yɛ mawerɛho wɔ mo ho hwɛ wo wakra firi bi esrem sɛ wo ba de southern part abedi pa no akora edura anadwo a wɔn na o obɛhwɛ wɔn ntadeɛ na wɔn ahyehyɛ wɔn wɔ wɔn sɛ tete no time a ne yɛkɔ disco no yɛkɔ a ne yɛtumi hyɛ kambu na ɛsosɔ light ne bi nkɔfo ne bu bobi mu na wɔn ne wɔn guess dodɔfoɔ no wɔn na o wɔn kyele wɔn ne ayi sɛbi wɔn a wɔn hohoro nneɛma mu wɔ wɔn na they don't sleep ɔno no bɛkɔ akɔpɛ dodɔ ɔnya bi na wabɛgyina traffic mu mpakyɛw ɔma mu ansi di nkɔdi bi ɔsrɛsrɛ wie a ɔkɔduru fie ɔkɔpɔlehye na ɔne asibifoɔ ateɛ down wow ɔne asibifoɔ na ɔma teɛ down hwɛ ahu nneɔma a ɛrekɔ so akyɛdeɛ bi wɔ hɔ a mɛnkyɛ sɛ nka yɛn nsosɔ saa nneɔma wei so bebree a nka saa nneɔma wei nyinaa no nka to atwa Ghana for
ya hwehwɛ ni mu ya hwehwɛ ni mu ɛno ne yɛn hawa imprimprim yɛ namui enti mo voice notes a mo de aba no mo a monya saa experience na manfo de aba pa enye easy utumi hu saa manfo nya experience no wɔ saa nkrofo yi bi no mo nsa no yɛ wɔ wɔne yɛ bɛka papa yɛ wɔ wɔne yɛ bɛka bɔne ni nyinaa no yɛ bɛbɔ mo voice notes ni nyinaa no yɛ bɛbɔ ɛwɔ afidie yi so na yɛde ama mo na ɛna awia yi mommoa me na menna Yaw Asante Rural Bank Limited menna onom ase awia Yaw Asante Rural Bank enso abeso ye mu onom ahu emodem mu Asem Beba Dabi dwumadie na ebo omse kai moma yenso yemfa mo hoka bi enti ene Yaw Asante Rural Bank fo ya damase bom abaso se mo nso mohu ye dwumaden na mo nso mudi musika abehye ye dwumadie mu na tiefo moma mi musa masem bi monim se Yaw Asante Rural Bank the only and the first rural bank in Ashanti regional auto university admission forms unim sa unim ho ene monfa credit ma wo mo dwuma ho TNT ye the first rural bank in Ashanti region to sell university admission forms na muntie ton e-voucher admission forms so we will be na wo call akenten apia minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Sa university yankane UEW K sa university tano so die. Se ye akenta apia minkan university. Omo ne ton e-voucher admission forms ubetumi akwa akoto na what they apply. Yaw Asante Rural Bank omo ton. Ena omo san ton shares shares. So person we shareholder say ska wom pa ska wom say bia bank we yi ne shares ya ba abonten no aka kire o say wonso betobi na beka bank awura nom no beka ho bi unim say obetumi de 1 Ghana se de pe ato share ba ko enti wo de 1 tokra enye 10 Ghana na se woto sa 10 Ghana we na wo de boa Emma Yaw Asante Rural Bank ni nyini no na wonso ade no kwa konsumu a ye fe ni dividend de wonso benya de afiri ho no na wonso de nyini as low as 10 Ghana cedis ubetumi de akwa akoto shares na wa be ye shareholder e wo Yaw Asante Rural Bank mu enye easy o enti udi o sike kura o efiri 10 Ghana e kono share no ba ko eye 1 Ghana tododo odi afa kogu sum yase na daso o deska nko aso anya asem ketwa Yaw Asante Rural Bank ne bota ye pa ne se wo beboa ama wo nso kura wadwuma wo ye no atumi anyini enti se wo pe bank papa na oni wonu mu adidwa wa be ye current accounts savings accounts restriction bia na so se bia wo be yi scan aka se wo be yi scan chai ko dabi Yaw Asante Rural Bank ntesa omo yesusu accounts eno nso no restriction se wo be use ka bre bia person be use ka bia wuram tumi koyi wo mo ye child account akwada no dwene ne daache ho na ko sie sika fama no wo mo ye fixed deposit interest e beto so no ye papa wo mo ye Yaw Asante yiedie account se wo koso sie sika wo Yaw Asante afeko na wamfa wonsa anka yetumi mu obesia yemfa interest bia ntoso wow Yaw Asante Rural Bank ena wonum sa ye money transfer Western Union any mobile money transfer si won ye bi na sesei kura yi aye ka se Omnistar Life Assurance for a partner ya won ye bank assurance ya sa bank assurance we no se wo ba na bia eye bi na to wo wakwada ne nwo asua ubehia sika ana wo won hyehyɛ ye pa bi ma wa wo da a cho pese o plan a ni nyina wo de bra Yaw Asante Rural Bank oni emra meton kese na yen kamom yabeboa wo wate Kumasi ya yem branches na ya hodo nsia muntie edweso yani main market no ene di nhwe animu ewo edweso atonsu ye wa atonsu dwanim de nyame ye ben santase runabout bonwere ye wo bonwere taxi rank hwa bantema race course edwanim ene ye wo ena kejeti anso ye ben otumfo statue fufuro yi a wo masi otumfo runabout no Yaw Asante Rural Bank e ben otumfo statue no ewo new kejeti market mu me pa chew se wo pese wo nie dinkita ho na ofre ye ne a your number ye 0541 9435
86 afei 0204 346150 Yaw Asante Rural Bank or say your future our vision. Yaw Asante Rural Bank, we do everything banking. Fa hobo omo ate no omo ye very good omo ye gangam. Okay, mo adwenkyere ni nyina ye bebo e wa afidie so. Ana mo nso experience na mo de asende yen no ye bebo e wa afidie so. Mo ntwe me meba. Jingo. Oh, dear, now so drama sumuna jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Antek Herbal for the aba. Hey, okwa we di biba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani we fia de tentem. Esiesi akoma no na afe aboa ma moje di afusani ye woni paduanim. Na yensu yen kokrafo ye. Oh, emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afro de wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Korinak Heba, Dani Heba, Freddy Mens Heba, Misty Heba, KNG Heba, ana afa drugstore ne Heba shop bi amusu no onsa ebeka bi. Fra 0502 669955. FDA ahwehwe sa adwadi enkratuo yi mu agye atumu se eye. Spanish jingo capsules ya manyen. Afi na ba mo wadi umrante sem. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ya ebusinya nom ebusinye immune system a. Abosumi pinyi obia enya rede. Ti ase me do. Tie, Pepper Plus mixture enya adwuma ebeye no nipaduani mo no. Afi kra na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua wota nom Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Entime ma no mpafia ha. She, we ye Pepper Plus husband. Radio Pepper Plus husband. And you want so be your Pepper Plus wife. Now, bono Pepper Plus mixer. A pen for about more money for one kwada when you feed you no kan ho or pharmacies, chemical herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Pepper Plus mixer. And my promodina mapa. FD asheshe sa ejedi enkrato imu agya to se eye. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a woto ase hono ntrina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho ye sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahwa wudu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Never be my betting so mame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. When baby and ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Beba Dabi. Fu awakwa fuma banu wabre. Afra fu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa dwoma banu wabre. Adroba fu awayi gears ya drive wa na wabre. Efita fu mesin fu obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Me de bi ko twi ho nyina na dwo wontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. When we send your police in your draw, in Busaba Mesa,
abama hoden. Refuse to grow. Any offensive back can home. Ahoden immune system o Nyankopon e de awura nipadua no musam moye ho ban no. Enna sa wonom imbu saba mixture e pagya immune system na bribia. Ya yare antimiu. Sese die amanfo dodo no a na di imbu saba mixture do ne ho adanse yese. Enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so. Ene nyarewa kese enkaye a wuti ne din ene ho ka. Na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban efiri ho. Enna wo mpa omu wanyarewa ne dada. No omunum doctor enuro no. Enum imbu saba mixture no a emo mo ahoden pintin. Ya wo muntim po se yare ehye omu ho. Imbu saba mixture ewo kanshi ene o maimu babia yeto enuro. Etufo mfre 0246 208496. FDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkrato yi magye atomu sɛ ye. Amanfwe malaria dra ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture ye ma obi a atidie malaria ha no. De nanum ato a wontimi anidie no. Wadra ne time herbal mixture adro. Adrei ansa na ubetobi no. Hwese wakɔ hospital anasa lab. Ami ahwehwɛ omojama hu sɛ wo atidie malaria bi ansa na wato adro. Time herbal mixture adrei enya ma oba a wafa afuro. De wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Sɛ upe adrei dodo atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore, ana pharmacy shop dodo na onsa ebeka bi. Fra 0244 417669. Kayo satam no TIME. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Ago Ghana this maima and then common free and most comfort zone. Why ye chilfenim cross store. One fast sebe and yema enye papa enwuni manfo suntino. Wako America abruchi memu akofa nyema papa bite say bed sheets, blankets, curtains, laundry detergents, ahudro bebre, wine glasses, plastic bowls, ahudro bebre. Afe hair products no ye want shampoo in the conditioner. Samana ahudro bebre ye friend say body wash, say ye liquid soap and say solid soap no. Dia upebia ubenye bi ho. Almighty Equate ye want body lotion and a fene mouthwash non-stick plastic bowls papa place a hodro Paris bowls yow a fair perfumes a hodra ye kana do ham so ubenya bi wo Uncle Most Comfort ye wo jade ne ma nyina bi a fe emo anwa asichire oat emba ne mema nku a hodro nyina bi sanitary pads from ko a ye de som emba no wo mo bosom red light no Uncle Most Comfort Zone na benya bi ato ampa stores a budie nanso so to ade wo Uncle Most Comfort Zone a watamfo pokodwa to abebo abasa wo Bako anawutu akoton ye water for 4 months. Opposite Okaz Junction, Freya Homa 240 0248 728808 and 0244 457718. Uncle Most Comfort Zone, Royal Home of Quality American Goods. Ene yate denne ni nyansa mo a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask Herbal Clinic ede amamo nask Herbal Clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask Herbal Clinic yare bi etese awo ho nsem stroke nwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem Bema utebiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem o nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kwadada nyina Eba abedai nask Herbal Clinic Nyankopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask Herbal Clinic ye number 1. Okay yadama se arofoni adehye ko yaba 102.9 FM utek enna efidie no eda mutie yi nana ya Krobea Asante ye frame SK Owusu na efa enkwala no a onum gina traffic light ase esresresi kanakra Sadia we ye koso no eye very serious. Se we yi danger e posi ema onum we yusu kwan no adrobafo se ebi aka ne bebo bonkwala ne kura to nchane a children's park ho eba makum makan enkwada ne dodo ato aso 3 times. Day 1 minya 18, day 2 minya 26, day 3 minya 34. Ade we ye koso e kire se da bia ebiba
na mehunu ne sɛ ebetumi agye nsɛmo enti emprempren empanini nsɔre na saade wi onum ntu so sa okay woni a ede afa voice note mu aba no yentie mu Krobea yamamumo ni adwuma wiye me kasa fili Libya na Ghana no ye borders no na omuja omo ebura mine mu anyhow even kura Niger kura no wonemu a said the security city no enye yije say foreigner ubefa ho edi sa pe Ghana de onemu a onemu free Libya has say we foreigner enye yije say ubefa ho edi even babia ka kora nam kora na wase wunipa no ofa no obitimi pie free ni fie be ka kire say ahamem fa ha biem nti atete ne ayi a we follow na was we careful say utu obi memu no nye sa na si wo Ghana no nti obi anamu a wosonson ne ho wo ha se be ya onya asem because omo no se do musi ye omo ho no onya asem a onya otri ni dim na bese ukum nipa enu nti na ma wudie no e koso no nti se ye Ghana foi omuhu se ya ofiri hia na o Ghana so Ghana de nti Ghana ama idino aboa ye pa wonam kroni mu a emehu se Ghana na hodjo nti omunya ohwe omunim se Ghana de monam ba bi adwuma nti na monam nti saade no de eboa ye pa eboaye so even Nigeria kora no we ye Nigeria ni na o kachile Libya ni say we ye Nigeria ni e nsmp but Ghana de o ka so free Ghana o munim say adwumantina o ha nti de me yitofa no e wa nenso nkyeremu bebre o bende medama senemo ni adwuma Krobea nana Yaw Asante mpacho memamo mahao pacho mu program na mo yande da nyame asese mo di sa program we pa ba because Niger for no any Libya for no any friends and Nigeria for there dey mo ye no kwan so dey mpacho enye kura usa ko duru kro ho biema dey o musa ye ho no kura no kura e ten dey e kwan no so a over ye for ni so afri an opesa ukọ ejuma akola kitikiti timi de bo ebo abra untimi nka ho hwe uka bibi fa ho a mpanifo na ho no mbebo mbebo because o maka tell say wo firi okuro ma ba say wo be pesika wo ye krom ena wo sa be kire de wo pe ha nti akola etimi ye wo de opa bia abra untimi nya ho hwe nti program na mo de abande de nyame ase mdi di so awer me kasa firi aso ase me de nyame jam Krobea memamo adwuma de mo bobi pa nyame nhira mo o mamo ahoden abro ahoden nyina so ne akokoduro na sa Nigerfo ya wo kan wo masemu Krobea hwe mesi se wo ko Niger pa wo mu kuro mu ho Niger ho no sa Niger ho no ne sa ayi francophone countries no me makoho bi minimasam wa mekan yie pa mesi wato aduane asi ho se wo kwakọ horo won sa ba no baba na akora bi a ono ni kakora bi nhia no ne kwate da so no wote wo aduane na wato no ho wo odi na wo de wo ye bema koka se ada ne wato mato aduane na wo no wabetena ho wudi wo mu titebu no hu be edidie na be so mu asabo sankofo no wo munye wo mu hu ni papa wo ba ha na ejeje wo mu sa masa me de be ekran ke emfa bi nyina ayi TV so sa fulani fo no kwasiade a wo mu ye no emfa bi nyina TV so ne mo ntuo na nyensa na ho no obi ehunu bi me da ase hello nana ya see ko Nigeria no juma mo di no tse ejuma kura wo ti nya juma papa nye ejuma wo pa so be yen so o mbe mo aye nkuru juma na we isika kakra so a boys na be bo aje aye ha ya trauma ibufo Nigeria fo aba ba ihemra ma ye no ni nyina nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam wo mu nyina afiri a especially sa ibufo no e nya fe se ye hwe na ye pam
ana zamama fo nso ho mu saa no wo mu so nipa bone fo pa asi ahwe ni wo mu nyina nkonsan mu krom o mama Ghana ye firi rodo bone o mu die ni nyina no ye nyina ye ni fia aso mpanimfo no ntimi nka ho asem o hwe no mu nka ho bibi ma ye friend saying Krobea asema oka no me matra Nigeria pen wo mu suban no wo mu ni ho ho but dey ebi wo mo ye dey but major no na say enipa dodo na munyi nipa apa simple because why na adwuma akura wie no betin fi fry adwuma wie we sika akura say be ma ya asem the character man your site you want soro ye adwuma that idea sense from na amanfo aba ho no ma ba tutu botuma ye sika nyina lucky na me nya hint na me tu mi moto na mo moto amede ko adwuma e ko police station say me ko police case me do me kura say ache me trans me paper me dey mem ho we na me nya ho be ye case ye tia indigene you see as you Ghana have police in Nigeria for gumazi high minister amenum din semfon wo ko kakra nka police ni support wo mu nti no mo de wo mo nye nipa e de ho eto wo so ti de o kan le me kakra me nim fa ho no wo mo nye nipa apa a de ye jeji wo so ene ye police for na o baga de ye mamutini no ho no kromfo no wies ka Nigeria o de abegu ye memani nua ma no di o machi no mo brafo me ha ni security bi o bia ye me ya ne sare ma wo mu na police for so di o machi ti me kakra me nim no nana masaba biom Sharif Usman asaba biom anokura nana story bi na last bi ya yo Nigeria ha ne yesun Nigeria for na Cameroon for bi na ona Arab fi bi mukokun Arab ni bi wo Nigeria ha se ade ye che no nana krom nyina wo ye tuntum ni bia no ye chemu krom bia se example se ebia ga kumashi na omo ye sa ade na the whole Ghana nyina ye beche tuntum fo nyina edukofie se omo mpekosi asam krom ali bio Nigeria na Arab fo krom a ebembe kankana Niger kura wom se o emakura nenam na ogina o hwe kura wa hwa ye bebo ombebu so se aimaya o hwe o mukura keke no ope omo ana opedien omo ya samu nana ya wure ho nyankompomboa epanyifo na o Ghana no nyankompom mo mumboa nya sa ye bre o nana nyamishiramu kankana Niger for o ba Niger for nyawe Ghana asumdie kurum nyankompon shira Ghana pa nyankompon shira Ghana nana mdasi ndase Asem Beba Dabi nana ya Krobea Asante me mo ha nana original chase ni aka Abijo mini DJ Magalito nana molo market kwana no pe ene de djuma nana ye boma baso nana mi original chase mi Togo ni o me tra Togo be 40 years kwana sana me ba Ghana na Togo hono utimi nya sane ma o mo ya na Ghana ha no ago ho de na ncheto so o mo so sa na Ghana de na ncheto so bone no o mo nyina na ada na konfo a o kofia ye hye bobi to ofito ni favor bi ama wo nya Ghana ninti wo se wo no okum na sere Ghana for so ka ahofo no so no ni je mel fo no ye ntwa so a eno ma no enkoye ma ye kwa na nam no yakopɔ mo adwuma hello Krobea me mo adwuma fajo ase na fufra ni fo no manye ni saa o na se north pa na omuri adwuma na obitu ka na ntwen bi kugu obi afu se ye tiam se asema se empanifo mu mpio anatha amanfo mpia o be na dwen so odwane se chewa ye du be sa ba ho ye du be du afum ho a ya de be jao ida se be hyew ana se won sa ba kwa na ona ba ko ne atwa ne jao so next time wa fo hu a na to mba ye sa adwuma no bia na o ma ye ame ahwe Ghana ha ye so nsamfo so pa e wa ha ni nya so firi mpanifo no o mu na ntwie e na wa ha ntina ma frane fo no so e di sa adwuma no ye fe me na duro me chia isa oni tulu mu ba adwuma gidigidi pa yes e ba chawo mo adwuma no kre e fe me boache because e fra da dentem no kre me ma kolibia dam
Niger, Burkina, Masako, Mauritania. It is uncle for now, Mukam was seven. I have some power. I was going to buy a no or your mad BB. Was a coa, Untimin Quayes at the away. Now, Sukra, not only a honey the air time. Ukrainian time. At time pa. Because there was a Yabu Bosu shopping money at the Yom Jijaway. I was gonna buy Pamos uncle for every trafficking. Oh, not Ghana crab, a bay so beautiful crowd. This one more than Yama Tantan Kwan bar. Oh, Tantan Aquala Solia on Pikin on Pipan any on who any. I don't talk so no trafficking no siska. It means uncle for me, Nimo Mutino. Me pessoa pra mão. But yes, Gana by side, you know, say, do the new dia. A corn, Pamukoff, some colony and food trafficking, Colam Titi, Quahoni, or Mamina. Was a half canoa. Over Tasican. Oh, Tasican so our family free. And yes, Sabine, Sadina Mocanida, Yapa, by a can say so, or abandon family serious. You know, tutu kwambe bre ntisa kofona maka o masa media pa medamase mumwaduma medamase yo nana ya Krobea ewe de michiao program ya moye pa moya de me say omu abegu ha no moye di ompe me say me ko Saudi heyao Saudi na nye easy me come to say umumera ya wo hono se wunim kra na se wuguso enye easy kra Krobea Krobea Pacho, good afternoon. Pacho ya frame ya me fra honjo me ti ahonjo Krobea anim em said the year 2011 ya me ko Mali ya me ye adwuma bi wo honum ye de seminar ko honum koton na Mali honum market na eton ade no papa nobleman pao or frame eso pese o sreme o pese obi sama asem na me see you me ko yo bisa me say eti Ghana party eho dan wo honum a nipa ne nam honum a cars ne nam ho a eho ye kuro ti say Mali ha edam ka chen say hwe Ghana kura time kura wo so e na ti say Mali ha momu city a o ka chen me say medidi na atem o my boys be share me some ni na aguye hwe Krobea nkofo na ya mom ne na ne nam hasa no o mutirimu den no o de wo mu kromu o say nyame amom ye ase tantan hu ni pa kro mo ye o mu boni nti na amom aye sa no Krobea me do ase Magasa o mo nya tantan asam no na aba enti de unim ene de opese okano na waka aha ya 102.9 FM utek ena utie show no live wo Facebook ne so sign so live wo YouTube ne so ni nyina wo hwehwe utek 102.9 FM ubehu yen na wadwenkyera opese ode babesom no ode asom na yedaza Zahara mixture ene Zahara G capsules Charistic Ventures for so dia base we abremu Charistic for nyankopon hyiramo eye onom adaroma ena se oyoba oye bema na wanya enemu yade a wakoakoako enkwa se wunya de Zahara mixture no enu yensuo ode memene Zahara G capsules no a wawie I'm telling you enemu yade a atena woso acha wakoa enko no na duanie enti mana moto na kope Zahara mixture na fa memene Zahara G capsules no na nya wahoto se wo ye bema na se wo mensem betumi asipi asita e de amawa pe Zahara man capsules eno ye memaduro se bema no sebe sensen hokwa odwonso prumu nko a enya de pa wo de nonnom Zahara man capsules na obehu se ijawom na mu atiri di yade edi munya typhoid diabetes anamo jabroso no mu hia hindi heba mixture hindi no obenum bia no pa num bia nwumre ubehu se saa yade ni nyina be free umogye mu ba bi eto nro Ghana ha bia no so wurempe ubenya Charistic for no pay bi na wato one number eye 0246
8334 unya fresa ahoma wi ya beje so ya wo Dr. Dawood ya wo da Dawood Scientific Herbal Hospital ano say what the Dawood ointment any Dawood 360 capsules on the boadasa na muntie sa wo yo ba wo ye bema wadwumade a wo ye nti obekwa ba na wa bre unipaduam nyina ya wo ya wachiri bremu tutu usisi yade nti amasese bema untumi mohwe ewo mpaso oba styles ya wukunu pe untumi nyino wo de Dawood ointment na Dawood 360 capsules uchi ointment no na wo memene 360 capsules na no ano no enti da me ka de kiremo se munchi na mo memene chi na memene Dawood ointment and Dawood 360 capsules umpomuden no agina brane ko ba bi eto no bia na kasa wo Dawood 360 capsules and Dawood ointment papa number e 0244 886437 time herbal mixture KNG for nsa no dwuma mesrew a 3D nya yade pa yade asechewa awonim enso na wode oba force utumi hu se wo so ampuchechi atiasi so ema mo jawe ene san to anum sabe wo yo ba akura tumi fete onsabuo ubu nsensisi so yie time herbal mixture ena Food and Drugs Authority aye hwehwemu age atom sese wako test na wahu se malaria fever hawa nunumbi mimi tufu mposa nkentena ho memma malaria ne mansa se wunya time herbal mixture na wono nomo a ema wo mpomuden egina brane ena wo yi obi a yade ta bobo basa se wo mpese yade beta kew empofiri mu na watumi aye adwuma awia timu da eya memene KNG herbal capsules ne bi eye wo immune system ne ho adwuma ema wo ho ye den ema wo gina so brane KNG herbal capsules na mo akoko hamu wey mompe asko herbal capsules wo se koko no apiepie nipadua no ani abeja wayemtim ama wo je wo ho anye asko herbal capsules eno ni waduro ba bi eto no bi awkwa de wo penibodin oba KNG herbal shop e wo mburom abijan house wa dodo bi a wo pato no benya your number unti bibia se a e 0244 417 669 Naskaba clinic de ye ultra modern herbal clinic ya se wo bakuma se ahenema kokobea eho ne yebutuo ne yedi adwuma na muntie wo de wo yade na chinchini wa mane wache dodo unya ayaresa meboa wo de ye nompemu yade wo de ye stroke we de wato form wo de ye abawo na wo pe se we be ma na oba prostate mu en wanya haw ewom wanya kidney ana liver ho problem esichire yade ana stroke yade biara edi wunya no Fabra Naskeba Clinic. Ahinema kokobe ho ni wholesale ena edi animhwe ye na yama yaresane ayarehwebo ayefo ewo Ghana. Your number is 0244 120 269. Ebanage Herbal Production and Consult. Dr. Eben Enra kwesiei na eye wawoda. Hepa Plus Doctor. Na Enra eye wawoda. Your mouth happy belated birthday. Send you an anime kind. Me see male borns are royals. And this year, any warnum, it will be busumimu. And the nurse, oh, you're male born. Now, oh, yeah, this year, you are a royal. And the Dr. Ben, oh, you're royal. One now, what you Ghana, when they have a plus about Mr. No, or the Yaba. A draw way, you 10 Ghana said this pet. You say, a mayor with general well being. So well-being need na brania. I tell you, yadie ben na so betumi no wadi asie no yadie. We immune system na ye very strong. Enti yadie no ontumi mma. Ena de wo ho dada no. Se wonom hepa plus ko nipadua ni mu a, eyi na firi ho amwanyu ahoto. E de ene wa wo problem. Ka tutumrika mana moto. Kope hepa plus eba mixture ni bi. Nato. Ba bi eto aduro bia benya bi. Tengana. Unya hwisu pe wawie. Ena mu a etridi yadie hamono. Hepa plus for malaria duro no eye pavi ene plasmos herbal mixture eno so ye tenten se wunya bi na sa wono nom na wako test malaria no a wonom ya enioma eye de wuhunu say malaria no do hwere ba ko achi bu nse ni nyina akọ nansa obenu aduro na wie no ko test hwe malaria ne ko pavi ene plasmos ba bi ato aduro bi akọ a hepa plus ene ni nua no mu yi obenya bi ato fe Dr. Ben e was 0542 807
907 ɛna 0542 778 572 na yɛne wo ɛnkasa adɔfoɔ awia yi mewɔ awura bi ɛwɔ m'anim ha na moadama bebi nti mo a mohwɛ no munhunu n'anim na sɛm a ɔka ne deɛ mobɛte Asem Beba Dabi dwumadie da bia yɛka sɛ asɛm a ɛkyerɛ wo so no menkɔ nkoku ho menyɛ wo ho bɔne woyɛ wo ho bɔne wie na yɛsoma nsɛntwerɛfoɔ amoɔma ba hɔ apɔsɔnom ne napamfo ɔmbɛba sesi a ɛne wadi wo ho bɔne deɛ kama ho enti yɛse wonya ni wo ho bɔne no deɛ kyerɛ wo so no bɛka kyerɛ yɛn na wankɔdi wo ho bɔne amea mɛfa anka sɛ wei wakɔnom adubɔne ɛne wakɔyɛ sei enti awura yi wɔno deɛ da ne soɔ ɛne deɛ hyɛ ne so ɛwɔ abrabɔ mu ɛna awia yi ɔde aba yɛnim ha mɛma ne haw sɛ mema wo hu n'anim good nsia opoku Matthias ɛwɔ yɛn YouTube ne so ɔsɛ nana Ghana ha yɛbu ahɔhoɔ ɛsene yɛne ankasa yɛn ho yɛgyae ahɔhoɔ yi ɛma wɔnom sɛe ɔman no agyapadeɛ na adehye ɛwɔ Ghana ha yaa ne deɛ ɛkyɛn yɛn koraa wate aseɛ Nyankopɔn ntɔnkɔ so nhyira yɛn best brain for awia yɛn so yɛabɔ ade mu abiebiem yɛ yɛhwɛw na nka nte saa nka China for ebetumi abedi ahim India for ebetumi abedi ahim yɛduane a yɛde hyɛ yɛn so sɛ China for die di fufuo no fufuo ni aponkyerɛne sɛ mponkyerɛne a wɔyɛ nsu papam nyina wɔma wini nyina wɔm de yɛ abɛnkwan wɔma bɛwi yɛ mponkyerɛne anka unsɛ mframa fa sɛ ne ɛno anka mframa fa yɛ wobɛte paadinkron sɛ nsuo bɛtɔ wɔnte ponkyerɛne baako koranka wɔma wi wɔm nyinaa de bi bɔ abɛnkwan yɛ de bi bɔ lai soup na wɔm de atai fufuo yɛ identity wɔm sɛ agye akɔ sɛ China to me be catch say we produce cocoa into oba be sign Ghana ho in production of cocoa. Look at them. Yes. And it is true. Kakran they are going. Shemfidie kwa yom faso bo mu cocoa te no e hata nom ni ade yen ye mraketa ye so mu free na na kwadwobre nya pen so kurama na me wo 54 years still ya da so use mrakete ye kobo cocoa ni asresre dom mumien koja yo ene ani ato me na na sa atama ni esusu ani ato yi sardine ebi wo ha tuna ebi wo ha corn beef ni e de ato ni tiri so wa abeyire ho abo ebehwan abo wani mu no mo nam de bobo apefie so wati ase eno ani akura mu abesi sabri se Ghana ni de hie tumi ye afidie se ye mfa mo koko a ye mfi no because eye Ghana ni na ye ho mo bo we don't cherish our own dia ye dia no Ghana ni bia ye peseme nkuminya Ghana ni bia ye hypocrite nya atwom Ghana ni bia aye chese eka wo no nko dia ni nia ye no omwa no ma ne nkoso da amefri nabusuam ye aguna busua aseni abusua bretu abusua ekwo na abusua amefri mu no ne ko free obi die mu no cry anya papa munya no onfa kwasi asem free onko that is Ghana mine for you Ghana ni adwen for you ti China for beka o ma start produce ye hwe ye nyina etia ye nsase ne agya ma wo se no hwede sesei tano esuo tano brafo sesei tano kra ne wra ho cause de ya tano wo hunu woda odansuo wo hunu woda wo hunu wo fe oyam be hyew oyam e be hyew ye bre yase bibi de nsamantoa enam nsamantoa ni nti e ma yentumi nka asamado asem ensamafo enso de wo mu yei enya ne kwanea enso wo kokan yase be yiwa no asamado hoi e honso na akwa a wonsam mai ti ya bogana fo nsegu won mu achi ene ye bro won yam tu de ekosoro no mawura
Akwaba. Memu bi hu nanim Mr. Good. Akwaba. Yeah. What to say? Freedom Ponyankopon do me hoye. Malaria chewa na. Kamuko yi hepa pras ba ko bre no. Ah, biachi. Okay, do biachi no. Ebe ma biano wate. What did you say? 32 years. 32 years. And ya wo me ba. A man en kanokre. Ka me ba penyini kras no. 32 years. E di asem e na hyew so. Amonya kokoduro sa woni ye beche na wo nkuku ho enkoye ho bone. Die nti na ba ha ewura. Me ba cho we die ba ha anya bone. Na Mawari, minya 26 years. Na mawari. If you do nunsia. Okay. Nti Abranti bi. Ewo kronom na wana namti. Namne no wari. Ya wari no. Na Abranti ni no bi na ye adwuma. Ewo kronom aye provision store. Nti ya wari ebetena onu nti amambetena tabum na ya worry and fairful to jai ni pakono ni ya adwuma no say na wa save you money link inti say na fixed deposit no interest no ko yi baje store na oye provision store timi obabi amini say no emunsem bebre menyama mimpia menkoba bia me fe na mebre inti wutim se na adwuma sam no mane baye basa timi ba panyin kra won de mansan nchen da ammo ma me nchen na ya wuwie ye no ba mani pia ammo such as ne biso na anwesiwo na okwa o the 10 cedis akan inti sa 10 cedis no me ma me awu mi so ton bodwa na makoje di nema no de ba adwan o ba adwan se peso no wadi Musa say bia scan kra unya ne ene adade 10 cities ne toko so a ebe ye ne sika timi se onim se yi ma oba akon masika entimi ye no empanifo timi ka sem bi se oba de wo sore so ntema na wa yi himself free so na mhwe mini nse ne so enye enti mini nse ba ko kan se ne me wu minu na mayi ma adwen kra afiso tini seni ma sa still na 10 kitwa ndem de tena nchen because of na eye kakra eche panini die no 10 cities na but mimi hunu am better tabun me koto half plot nti sa half plot no na me bisa ne say o scan komyon koto plot on ka say onya ready koto plot I then and sensem bebre nti woman no say money link for my big interesting na me ko save you ana mi sister e ya adwuma wona Mr. Bebo mama ne say bank ni ye dey egu si mu sa me kun so ska wo ha wonko yi bi bisa o ka chem so ni ska bia wo bare me de me ko onum ko hotel manager no e man de misika no e ma me kun sika 200 million no e she e kwa e ma me akra me so manager no so de na me ko chin ba no nim se me no me kasa unis case ne ko ye foolish case nna ntonko se wo ska no man hu se wo ska do me ja ho asem ka my ton my credit transfer almost by 10 years 15 years ni eno amuska na me yoba na me ye adwuma nti me save me yoba me pe savings pa eni me sokodi am ba me ska ba so ma dwane am me pa me ndidie ma jesi wo na che makodi ti me ye manager me manage ni amayi makami ku esika 10 cedis odi ma me isa won fi me nam de ko to mas woni se mo ka chem ne se na se hu be ma na nim so ni skanti no eno de o ka chem ya enyi na ye to akotwa enti ye fi rounds ye time I dey high dine me nam ko high side dine na ye ti mo tabum 2000 e dine time ne so ti na mama me sin no ton plot ne ma ye no o me to plot ne obi ho enti me sin na omo na ye nana abedi chef from twitwa plot no
no I was I hyehyɛ dan no cause me man sika na on hyehyɛ dan nsusu buku na me hu amayi na aba na me Jesus no na me de my brother me man 1000 Ghana cedis na me so mato anua and cement my brother bia odi minimum kota ma half plot no o tebu nye ko ba na hyehyɛ dan no enti na aka emoso ene enade no na me man papa ye uye ni tu kotena mfuturo nim ikotena mfuturo nim no me particular bia me ni pani nti me strepa but me menipa ti me obi nim dan a me team this bia me family ana ewura me dem da matena ma sumwom awu chewom so le tan na upia wo mantem light ni dem o any light nim ka to say to light bre o se me to light banana nkra na say ntimi nto nam de tu mi kru panyin no ono so yes of Mr. Reverend e pastor dan ye ni de moame light ni on to light ma o say yo to ba ni ase no sa no kan je wan kan ni meto bia bro eni mi kru panyin to bi ba on san hwe me na me kan nya che se wo ko busa be ma na busa ne say oba ne se won hwe no o man is kan ya de was na me hwe no e de nya atale hye yes omo conclusion ne de omo masem ne family issue ne de menko ho enti na me hwe asem na eni nyan na mko man bu friend Mr. Boot o kronom na mko am say oda misro obi am te light no menya ka obetima baba ye light na mame no severa na botre sika wan din ti mo wana o sende me 100 cedis me fa ko pa light phone bi nam ko ma se ona bono no ma me light phone bi na so obu but on betimi di atwe light na brother na pair light wire 100 years on be twi le di bo machi e di light ne be fio and the obetikuti wuti fio no problem daddy me krupanya ti asori wetimetim e bia o se program 40 days 50 days ni na se oba me so me krankram yenu nya na me bibia me mo mane nje dada na sari program se be amagene tim ko na ade cha menko akọ Sunday no ni kupanyi be bo makuti adi matama no ba we di omo oba umpenya misum de omo be kansema nzo vez ka rebe pastor na edma me mo me mane na maka no so kan na ni nwa no makom krom kasa omo ye krobofo omo na te de omo ye ase ti me wona me bi ka chem se me mfa me ofa amne ne ka se ofa akom de me dodu ntimi nya adwuma anye pa adwuma ma menye na mo fa sane me master bi be kasa no mo ofa adwuma ti kobo application letter na fa wo yi no o slip ka o kan na me fanko to a friend no na master no e friend me ko na me bucket no enya 5 months 6 months chemechi ti na master ni me say I can work so no person over family man but no woman be one woman so and the ban the ana found what they picking up people no be ti excuse me to use this word me call we take crano a private na duma ti na master ne monitor me nani o he ani man ko yi na me de me ba no koma me ma me keto a o me duma na me ko ye me duma no ti me jimi pay na ya ma me 200 cedis na me de sa scan akototo me man nwane na me de akoma wo na panyin no nso e wo fi ti me nya ska kakra e fa tips mo na me to ne ma akoma me ban e mai papa nso onim be ma oto mpabo makra on top pant chese se be ma pie se me ba mato mpabo abra kra na mato bibia abra me ba onye bi da ni nyina age se me a nti ko wi ebre bi se wo se me bia me free call adwuma no emoa me se me free ma se etimetim e ko ampa me eye bo shen nti me tu free akwata me ma me nchen na me ko adwuma sa breni na sa incidents ne ko na mama me na matiti mu na me ne na
because daddy me yare or mama drinking ya mama benya chest problem mama ko try ECG almost she anyhow me man yare instead of say papa na beto adurama nkra no say oh malaria do no wa hono o dia ma wo manom ti da no okoto say omonya libia because on ko hospital da be man hamia to the stand say onye active man I need in my life but na enam say ye setena ye hu ye hu no ye nkrabo ne sem ma yin sem ba ti sanin sem na ye de ware ti ya ntwen an steady ye hu but me no bet na he's the most quiet person I've ever met in my life ojopa but o se any pen ye ya se me man papa ti mi ka kire oba se me adwana me no no anko ayemo no oba na to me di mama rice no asa ka cho ban busanse na wo yiri so oteti oba abejuna se menje nda me mpe no onno ma mpe ne da wo wa mpe me da enti bi jame ba no e de ne ma no na me tu panyin no ba keto ne de obema round konusa ti mi japanese no ofie na me sesa me nyama me yi me nyama kakra me de be ko school no e free no esa waja aware no me nya aware I leave the house na me nya scam be faka ko school into free fee ho free fee ho no obo obema na mane me pa cho da bi ba wa na asesa wo nyoma wan sam nyama me nyama me timi ko school me shirt ntade a wo be hye me hye e na asesa free and na every weekend na me be fie be watch me ba panyin because so samba be sin nyama ye still di share e fridge man ti Monday no me kwa ni nyama ye nkasa amne ne so na eti dan ba ku enti very day ba ku me ba na me ba ni no na mbusa so no so na ko mo ma me e wa anwona adanse fum so anwona am ho dia gwara ko ma anwona so na jare ho na wuli bisa ba beto akran ka akran iwu nana me man papa ntimi nware no ma no onya be ma ohweba oni akran ohwe because say even class me oba no na me nyama ya na wo so won ntimi ahwe oba no e ma akra keto no benya yam kuro e ma wo ka chem sa akran nsa gu ni tina de no ko ma me wo Asem Beba Dabi. Hey, me so much me who me bay. But because of some medical mistakes, me jano honuntin. I have nothing to say about it because if it's me my mistake. And a chrome was service no. Obakowa. This time mama ya we bia no to kan kwa kra. Na me sunu mo tie. Me pray sana me mama number. Me frɛ mama nesi me to kwan mo ayi. Obi a uka chim se me nya ahwe baba to mama bet ma akra no. O mama we frɛ no. Was mo ayi me ja akra no ofie. Nti me nya good mother. But wo mama de we good mother. So waja wo na nana ketua e wo fie. Me kunu panyin ko bo na daman. Sofo no. Ana say utim say nyin say ba no be oba no waje na ma say ba. No mo di akra no ba kuma say. That was an open lockdown. Ana me hu me ba no. I'm fan floor. E dey come am ponting. Ti me hu say ma me na ba kuma say na. Na ya tell them almost 3 years. Na ya na. Maka mo se panifo nwa wale. Tobo ma menya de bi wa ha matna edemu emfie miensa na ma ware nanso monna bema no akonhoma na onyimaw ana sika na wo pe a na omma wo santi ene ma na wo de wo ho kame no ana na yedi ntia ne ahochire na ode me fam na ahochire se akonhoma ni swa I always have to plead before I get money but obana dwani so on find out say enfa na menya ska no but sa 10 series no no na me nkwani dia no pani na kwese nwumre but oba so na dwani so okay se ye ya ye ka sei wajai awade ana se awade ne da so ho se ne de me ni jae no every bram ka say me ne na bi na me am ko no ko to dwani
e ka che ne say me sorry ntimi nwale bioda oya me dey no busa me sa dey okay ntimi nwale ama me ho kire me dodo wa ka kire no mama na we sugu ni super na chew mfie miensani efiri ho na wa ma ho kwan ama na mfa ne ho anka obi o me mama efiri se me ko start adwuma ehunu se metima nya adwuma ayi adwuma peska no amfa me ho anka ne biem but on one ka se be ka no kra me ne tena ayi ware me ho ba me de me be ka me be mama na kwa abontin but if you be o mama te fa titi mu ene o hawo mu no ne na biem da because me say rather cross on fanchem say me nana me hu ade wo ho na I imagine na me I can come to you and ask you I just have to put it inside me but na na ha me but wo de me ba won chen let you catch you say the way me na mo ame and so no that say no other say the one no na recently crana na me here some talk issue with them catch them say that's right ba no ko fese ska na mame nanka wo pese enya ne say ya me pe daddy every woman need an active man a supportive husband say obeboa no me nya oba kra me pese me hia the oba back me up because me hear my life ma me do baby about me no me kase me nya adwuma no ja me je na me nya me sika no entina utimi kwaji loan ebe ye nkukọ ma nkukọ wu a ade no kwaji sa loan bi ma fa anya adwuma tina hu se be ma ne nwene wo onne me ho tobo ma me nsan hu na de bi se sei die pa ne wo hawunti a me ba e ma wo ba ha se me ha ne say it dan ba ko on ma me chop money on hwe nkra no but the nkra ne sika om de ko school for sister cities no e school ne sika on mo de diska won to school bag man nkra no kan uniform batia me ana mkopa ma ade enti so far as am ne tifie wo wonya sa anya ma ne de you have to move out because oba wale no de ntale ne bai on san fa ntale no ko otufie otimi fie masase so oni ne si ya na sa na usi me sheshe no boy but my masase so de media okay wa na okoto wasase me mkoto masase e na wo hyehyɛ me hyehyɛ ono mo aben no de boy roofing okay and first door no okay oboso ene pona ye de to animu dana no ana da die gate ya ye de to veranda yimu ene oyeye no yeye enti say wo pese ontumfrifie ho ontumfrifie no onko waka kire no daddy ma pana chew se wontu ana wose say wose wontu ne ntu che onika problem mame but how no means of person ha me because the last week me pra me this side say man kwadwuma nti sa an kwan sister cities ne de wo de ma Monday na me de kwan ko school nti na de say me tua full payment for omo ka scan na canteen no na sister cities no nti me pray Tuesday no ana pa me de kwan ko school no omo so shem no go flash me kakra bi hwegu me de side say ti e be bom pomponya nti man say man kwadwuma says cannot mam de bia na or the nkran piano pana waje sikano ado amko de ku mi kran na me sole kran mani asa abre ne se madanya ne on wo da holo na me dada ketwe ma sorry no pa me nse me ba panyin dis ka me mama dada ma iska mko hoya what last week iska na no de nkran ye dey e ko screen na face kan unto TV si woman order unto deck me TV say ye Mr. Penny am ko je TV be si me dem ma men hwade bi awura say be ma no waka kire nso oni na jai wonim abusuafo hia yegu aware no o ma ngu no tobo me bebusu ade bi oba ade si yegu aware akwan ben na abusua hia fa so gu no brief me just 30 seconds pe yegu awade a afanu ni nyina obi aka ne haw nia enti ondumi enware enti se yeka ne se de sia no mo se se o mo nware a ne se abusua no ete ase se ya makwan na o munwu a yegu awade no e wo saa honum na nia
ɔwɔ sɛ wɔkɔ no ya de die ne gu no ya ne sɛ guo no kyerɛ me guo no sɛ guo no na mɛka sɛ it depend sɛ yɛyɛ biribi o de memfa no sɛ yɛaka awie sɛ yɛate ase a deɛ yɛyɔ na yɛka sɛ wo uhunu wei a nyɛ wokunu nyɛ ɔyere no no deɛ ne yɛgu nsa ɛde ɛpae sɛ ɛfiri saa berɛ yi kɔ no deɛ ɔnyɛ ɔyere bio ɔyɛnso nyɛ okunu bio ɛyɛ a yɛgu powder no yɛgu powder no wɔ aberɛ a bɛrima no gyae wɔ baa no yɛgu no powder na ɛnde yɛnkumafo na ɛgu no powder no ɔbaa no nso gyae bɛrima ne sɛ bɛrima no na ɛgyae ɔbaa ɔbaa no na ɛgyae bɛrima no a ɛno deɛ yɛ a na yɛntae ɛnwu hyire no okay yɛntae ɛnwu hyire no ɔbaa no yɛ dɛn na ɔbaa no yɛ de signify sɛ mentumi nware bio sɛ na meka no sɛ no deɛ sɛ ɔmo gyina na yɛ mo ka na ɔmo te aseɛ deɛ a sɛ minim ɔyɛ wo ho adeɛ wo sɛ yɛmmisa a ɛho adeɛ no ɔyɛ wo ho adeɛ ɔyɛ wo ho adeɛ wɔ fie ɛba ne saa adeɛ a ɔbaa no de ne nsa ɛbɛkɔ akɔma no na yɛgye nsa ne wie deɛ a na awareɛ no aku ode wo nsa akɔ mede nsa no kɔma a de na meka sɛ maasɛw no ba a ɛde me ba no ɛba akoma ase meteɛ no mekɔ me kuru panyino sɛ nka mede nsa no ɛkɔma no mekɔ no so maame aba sɛ me duro no na ɔfɛ ɔmo nwa ketewa na me ne baabi ɔmo te me kuru panyino de me baabi ɔte ba na ma akuma ketewa no atu afiri hɔ nti maame no baeɛ na hɔ no akɔsoɛ nti me obi kyerɛ me no makuma no adwuma na mekɔ no ɔfrɛ maasɛw no baeɛ na ɔma nkɔ fie hɔ nti makuma no adwuma mu na mte mama maka ware yɛ sɛ man ntimi ama mu ayɛ bia wo sɛ saa na mbɛhu ba no meso ma saa na mbɛhu ba no nso ne saa ne ntimi de nsa no bro na makuma na ka kyerɛ me sɛ ɔmo de ɔmo pɛ de ankɔm bɛgye mo pa awalego no pa na wahu de ntia ne bra bɛfa ɔba akɔ so kɔbɔ te sɛ me ba me ho nyɛ fɛ te sɛ me ɔmo gye enti me de nsa no to ma asew so ana me to ma asew na me kɔɔ ti me kɔɔ yɛ no ana me bɛma no fɛ me maame sɛ mama beto nsa ato atwene o maame so enti na esa busia no bɛyɛ dɛ ɛbɛ gada o ba na me ka to mo so mama me wale a mekumi ho ahyɛ wo mo me se bɛma we particular na me wale no enti me maame mo nka sɛ mu ne sɛ empanyufo ho wale ana mo so ba na mama mo nka ne bɛma ne ka sɛ oba yi so wale o wale obeku no ho ana wo bɛma yi so ni ska wo to afi dan no je sɛ mbɛ ne ntom de mo hunu sɛ ya ehwe na sɛ ye betima tan den ma biko be ma no so niska tie no obi antan ba bia somdwum enti da mamo te saa no ane emi atifie ba ko no enti wo de ya wo de won sakɔ me de akoma mo enti sese wo mpɛsɛ be ma no betena fie hɔ me mpɛsɛ betena fie hɔ wakɔfa be ma foforo me pa chɔn wafa be ma foforo ukru nso aware foforo me kru no asetena no asɛm ne de minim so aware unim dia men but oba ono oba kasa unim dia menka minim unim dia menka minim onye sure nso se ene be ma foforo awo wakwa akɔfa nti ɛna wo pɛ sɛ ofa kwan bia so be ma na bia wo pɛ 30 cedis a day 50 cedis a day 100 cedis a day a ɔno nyama wo na wahu sɛ ukunu wei no ɛwɔ ahohiahiam ti onyama wo enti na apɛ sɛ ɔyɛ saa deɛ wi efam cho enti saa da bɛma foforo na mekɔfa no enti saa sesika wɔde bɛma me because of advice ene na mintimi ni komo masɛm nka nkyerɛ obi me no bɛ na anti almost 4 years kwa mintimi nka masɛm nkyerɛ ba da bia me no bɛdi nkomo enti ma de kyerɛ ni mu nam de hu saa bɛma na my chest problem no he was the one who give me 2.5 man ko twa ECG no bra me ka che man papa ka che me so niska enti enye sika nti pote ana mko fa be man due to some pressure bi ne atete na me fam no enti say metumi aka se o ware mema mienu si me to me no die me wale mema mienu baako onye wo ho ade onye me ho ade enti me wale no but me ne wo twempana ena one be ma baako nso ena eda sore efie baako enti say sa be ma foforo yinti ena apese dada ni ntu mfiri fie ho ana e pa cho da bi be ma foforo no anya onu ntia me ka se
going to free nana me ho chire me awawe ntino me nyene ma emwame ana awawe ntimi nko boni ma o se ye won sem bi wo hono ma wo ye nipa wo kra wo ntimi nka but awawe ne de nyama foforo abema me tu no if you ka bema me ne ti ko nim nyama wo ma blabo enema onim sem ne no wo ho but onim de me fem because awawe na nkasa no adiminya but na me pese me masema me na me ha me dai me ha dai tem ko me pay on kusem ti no hye dem a onye dem pa but me pie ma hu me mun pie ya me no aduane because me pese ni pa kra be hu me life no my basa my me hu ne ma bi entinya ba ma pote pent na me ye dai me jaware me hwe hu se metimi ye adwuma ye enye musika de hwe me ma de a me hia ba ma oba ba ye kwadwofo atana me so me nya ba na me hwe ba ma na o set ma bi na no ka chem se me mesi na hwe ne dia ene se ska na me de me fa hwe nkra no wa ka kire se o ka so ontu no wa ka kire se ene ye ni sika o de boss ya na de ma no ka chem se me man 5000 ba sa da na me no recording o se man 5000 yeah na ontu free na che se waje de on so kan de ne kire no me ka chem se wo se wa kan se amate but a chair and penny furniture was one cancer. No one who said, Hannah, so hammer. At here for the Atehuni. Adventure or Pesse or Debano, who bit me diaba. A rabbi or ne Berma worry, I will mum you know. Or send Qualaboni some and no more ye and not on Yamono. To a Yamono, her muntia dibi. About tiny I have for a mutieme. So story we are home. There is one critical and crucial point. Yes, that's what about time be asha den so. Se bema enyem oba ebusia emamu nche bema ne da se onware oba no ebia omumienu omumpa omo ho but the accident die mi hu ebi na yes awurai obi wo ho a wo mpe no ebi wo ho a ono ompew but ofili se dwama nti suban boni nti no makɔhwe wo mo ho na nyinsia koba de wo mpe ne nso kura na nyinsia ne ba ntamo ubehu ade ene bia ho no na abusua na hye opeu umpeu ware no ti wa hu ebi na pie ti na so ware no na okoye efie de omo study omo ahu ama ono ahu se be ma no mpe no e basa edonia ware animu ebuonia ware animu enso no omo wo ho wey chop money sa asem wo chop money ho e wa aware mu a e ya aware fo na eka e ye den e na awura we case no onu mu antumi anka na eye bola soja no phone sa bedru empempenso a ge na akọ ni nkotodwa nim wo owura na nim ka kire ne se owura mesrew mintumi no nware bio koto ne nsa twene ne maame so eye den e na sa de ne course wa bedru sa empempenso yensia de na yensha ne nso sese Dr. Xavier for abedu awura no de ohia ene se be man tinifie enan no no an si obo anu ma ne bo so enti samini wagya ya wo metna home ma mentna chamber ubu ne se oye oyere a waka kire so wono wafa boy owo mpna enti wonyo oyere bio enti tu enon so na ayasem no jataba ene nipako akasa edien na oka awiabre mu a Dr. Xavier ene na pamfo aba bedru nku aidie ene doctor wadama mayinya amawe omade hye Dr. Xavier nie
doctor baako pa utimi yi diabetes free ni paso me fa kwanya yi so achia wo biara enkankankanka wona won mo diabetes no me chia won special if you say minim se na yade no sitie yare boni papa esei nipa ankasansa na kunu pressure de meni wo kasa ya metuma bomitrinko mewu ya anu no pressure na diabetes de entisa ebe torture wo ebe hawo widie mu papa ansa no wu widie eskuso di mu chia wo bia biem na sa ya de menua se ebe kawa ana ekawa no ma wo behunu wo widie mu ehun kombo na ye bedie wo behunu sa no man wo behunu na wo hunu na ko hospital yes wonya diabetes se doctor ka jo se wonya diabetes ya pa jai hono mu kum nebra masuyeye Dr. Xavier and America Sano. Money number ye be obi besi from Tana ya toaso. Me number no ye 0555 78 96 98 0555 78 96 98 na 0577 20 14 95 0577 20 14 95 me number me no eno me nuanom o ma di hye obi a wo da bisu bia me ma odue kafra pa se me no ebi aye me da minim yade no se ne sitie ebi aye me da serious pa na urade adom na mafiri mu a urade no ama maduane ya me di sanipa yade na ansa we mu se ebia ye wo no obi mu se wo da wo sori ana wo kodwunso no na wo minimu nso awo ntina wo numu nsuo wo dwunso no na wo numu nsuo wo da kete so woni tia wo beda ho saa che beche pa ansa na wasanda na friend sleepless night ena wo be ye wo ya nso mu ba bi betimi aye wo ya ebe ye wo ya onu maduro bie nyai baby ono mo usisi ebeye wo ya ankasa unum edro bia tupaye bia enyai eye diabetes esesi kira be framoja no na eye sa oni so be ye wisi ohwade a unhu ni ye utuna ne esokoto amnam oni no aye wisi esi kira afra wo moja no eno na eye wo sa no wano a ewo soro no ebe popo nkakra wo bi ehunu na wo de hunu se wano popo nsu nipa hwe nso a unhunu se so wano popo minu ahweye esikira bambogya mu no ena eye wo saa no na wo nsanso ebe wo so enwo kese mani pe nhunu wo so ade mu a wo bon se wo so nkakra wo so chechecheche nkakra esikira afra mogya no ena eye wo saa no mema no de edin maye ye memma sem no ekofom ema no kura no no hame doctor me ko Pentecost mintimi nyeni kunu mi kunu no bone mintumi maka kire nse wo mra maka kire no se wo mra maka wo muame enosi wo no mi se mame wo de bomodina na wa fa no bra bomode na fa na wo de ne ba bibia betwa wo so wo ma hwe amani hupa ema no hunu be ma no won fa hu oba no so de wo fa hu minuanom asikira afra moja no ena eye sa no me for me mani pa yamutim enti se wo yamutim a eno so ka hu bi won sai wo mia no na wo biem won satia won satia wo mia no na wo biem asikira afra moja no ena ma wo ye won sa no sa nya wa na wo pe na wo ye won sa no sa na fe wo nan so de piem fom enti minuanom se wenyina to bomodina ko doctor yebe yama no kaza sichire wo mu pe minua bon number 0555 0555 5 ne yemiensa obo 5 ne ensa wi obo 78 96 98 na 0577 20 14 95 minua fremiansa no waba mintutu na se wo be hwehwe me abra wo mfreme wo besan akọ se wo ba maso ya 2 weeks ebi di 1 week ebi kura no onyina ho de no afrem no de nyame ase nyame nhira wo pa
nya obi ka nyame hira wo pa na bibi nti waka le ode pa no so adanse we si odi wi a o se nyame hira wo pa misuo mantimidase pi enti ebetie adanse kukudan pa adanse de wadi aduane na nya hodin nukure mu yenkontompom nukure pa mu ena mo beti ne nka no nti muntie e frame Joanna metia safo Krobea no ya announcement will take sa da bia will take metie pa nti da no mi hu symptoms bi wo me nam se there because diabetes na me ma mi nti me ko check ye no na me nam 19.1 nti wa na number we me fa will take o mo keka na me troye nti me PFC lab ho na Midna Street na me frey ena me ka me problem nyina de kire no and I say, na me ko check here, me da sign, and I'm 19.1. So no crack here, no say, hey, baby, and ya cra, then see Bomodia never must see, and I make catch the Martino mammy directions, and Tima, me Saturday, you know, I'm telling me, Papa check it, Sana Maco, to me, check here, you know, not about 16.1. And I'm say, and me sa friend, and I say, Mr. Brama say, into one of stop for taxi. And I me call me drew what me did test the children. No, to David. And your crack with a yammy dopa. And I remember be or be a me or mammy, a Dianene, a drew, and or tremmy, the mefaswa may you know. Into me, and it's half a week, and I'm a call lab. To me call lab, not about 9.8. And my friend, the catcher, no, swimming cost of Naming. Into me call last week, yeah, me call about 7.3. And I'm friend the catcher no see the mimra to me koda na theater me ne kasa ya no no tu before kama amanfo bi wono ma omunya yale bi o se edura na dura mintimi na ane me dance na so ya bi se be so obo bi ma wona me se ni nso odie no na ka nyema yi ya wana me de na me junso na etwa ehuru ene ma me ye sa no me di na dure ye ade no ejai me sorry junso by heart sa bi enana na aka kakra mitimi na TV ho a bi ameda bi 11:30 ebo 4 am na mani ate na wo ka se wo ma me kwa nya diabetes na tetimo die na kwa se unya na fu edushima na se de be na bibi sa na me kanu na me ma me nso bi na ye ko check ya na ye nibi e ma no we de mo mi enhwa di o ana doctors for be green nurses for be somebody go mo kan se unya diabetes na se be mo waduro pa e be timi tu ye ne bi e bi ni hotel na mo maduro be mo do so ano answer mo ne te obi ka sa no bi so o di maybe a first na me gidi mum but na said the conference so di dance and am say no and you say me try because there's no harm in trying send your cat and your kan doctor say there be a time o mo kan the way I be see aba na o so nya sika me the say na ma dwene ye me try so aboa me pa because we na me nam no na me ni na e beto me boy ne kra check we no say enka me ko hype na de see ya won saka say bi fu na udi na boa ma che ya le na so nka say kokora na sa boa me papa nyagro wonderful ekutuo ben na odi ma onua no ma sebi omanya sa ya ye bi na asoden anase ndu ahodo ahwa nti no on pese obetu na mabɔ doctor say ni nyina so free advert ne sema ye ti radio stations bi so any television bi so say ye de so ano ne ne ma nti me de me na kan fam obi a wo bibia say Uncle who Dr. Xavier, na nebru ni powerful papa de dua ne akwanche o de betso ne vegetables o be use no oh mi hu ne ntab eda na me ka na doctor mi hu anka me ma me enfiri e de three enti me recommend ya mo bia or diabetes bia because minya 1 month kra na me da 19 na ma ba 7 point something. It's really wonderful. Momina unya yali anka say di mfie be sen ni oh me starting na me said dan check it out no credit ye baako me hu na mo nya me hwe but starting ye be me fa say last year na me jonso a me hu say etwa ehuru no na me ntiase na me ye na me dey bi me kwa ko check sugar it be ko check ye na me hu say enkoyi kora e o say ye di sika sama na bibi eto nchan sika de ye beto yi tene die sevia food adarumanti no ye say ho ato enye easy papa de dru ni ye dru na duane ne ye duane de so udi ne nchehye ye o de be ma wo so dia be hu sign empanyimfo ne ka ye empanyimfo say obi nsi trolo emmatoa na wo de sika bodu kromu a ejije da boso empanyimfo ne ka ye o nsema me ka empanyimfo ne ka nyam na me ka ye abomochichi firi nsu ase be ka kire o se denche mu awu ya achinyine ni ho ena kwakuoti a
otima ne ma se Dr. Sevian Sutia otima diabetes for se koku otima ne ma dia metima diabetes for ya de ya no kure pa ase bia mpanifo beka bia ya no kure trudo ya de ya menu ya de ya papa die moatie no asem no kure trudo no kure na moatie no enti wo diabetes pa no de bomode ne bra na yibetumi amodru amayade no agya wo ha se wo panie kura na ye ma wo panie no biem asem panie ka no be mo agya panie no ne am wadru asipanie na nan no onyu ahode wo ba frame ansa na waba meme hwema kira kwan se me ko Dr. Xavier abra wo frame eno de nya me pa di frame ansa na waba me number no me di tudwa biem 0555 78 9698 na 0577 20 14 95 miniano midamo asepa semonya asopa etiemi Dr. Xavier ni onu emu nene wo kasa no kre yanso ye da wase pa Dr. Xavier se wiei wabe Xavier yen waje yankwa yankopon onhira wo atiefo Xavier food na papa na ka ho asem no eye aduane papa wate mo amu wasi kire yade no mususu nwendwene mususu ntinisuo mususu ntwaja adwo insole mpane no ma wache dodo mo mra mehu Dr. Xavier no mamo Xavier food ni binamuni why mu benya nkwa eye 0555 78 9698 and 0577 201495 Dr. Xavier na homa no frɛ na onene nkasa momon komo ye wonti ase en wonkyire mu mfama abapa mo ne de eye online shop na se wo download the app ni free Google Play Store ana App Store orofo bibia wo pato bia no benya bi wa ha wo de just enter make your order pay the amount ya charge through Momo then we deliver you pay we deliver simple men na honko bremfa ka nko krom nom ne ade to de wo pay bia wo ho ena sa wo honso a ye wo payment planner ye ba motua ne kakra utua wi a ne deliver wa de amount untumi download the app na je number da free eye 0555 557193 eno ano no unya frepe wawie abrewa basna de edanya mensa wom heba center no na abrewa wanya mfinhia duokono no wose wo de aduru beka wa wani tua ye nananom watempo no no wadi so abeduru sampempenso yi enti odofo mesrew se wo peba na wuni ba unya bi obre oye oba bema ni din no ba seniade wa ho emobo enti se stroke mponso na hawo sisi yade bi mponti amoaye mre wo mpam hania ananemu yade hepatitis B etwere yade kokram yade di unya no eni abrewa mehia wate obebwa fankawe ka si wose pass bo dwesa ankwanta abrewa number ye 0246 45 0718 Lawson Herbal Clinic woman de law chemist anwaba sa law chemist we ba amanfo adanse a won mu die nya asam keto wu se wunya wadanse ni ya bepebi na di enemu yade no eye yade bone se won se obema no efon on se sent ya ba oho ensuo bi gu panty line na ehuna mane what treat nemu yade na enko meboa pe law chemist wate no nem nyi fin fru ni padua ni mamoja ni afru sa na kama bemei why yemre dodo ebia prostate mu nwanya problem na akofa sa ha na ba wo ye di delay man capsules aba se bema unya adagema oba mama me mamu tip bi o ye ohun aduru wati ase susu hwemanim o TV ne so o ya obetina reception me ka sem say na hwemanim za no amama fere me nka bio me ma tip enya ma tip onso agi afa adoma chede wunya delay man capsules a atiefo wa mama tip no nti mo dia mo nkoto delay man capsules no na eni mo asem mamo wunya Lawson Herbal mixture no a se 3D yade onsabuo mu eya na ye wo ya fibroid how to Lawson Herbal mixture ena ba bi yo ya wo nipadua mu a pe Lawson Herbal ointment na intua wakama ba bi eto no bi akwa abenya bi zap
me basis ya. Yeah, rap so for. This is a clarion call. Give God praise. Na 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 na. When you papa to when you na heavy as ye, when you pepiana ninya miaye. Odo wampa, your body fit as ye. You were ye was not the ashe. Oma would to me one man in Naso, Oba was sending Sasso what the Pomu would dance from. Can she rap your body as Rawana? Memphis, that woman having for a crack. He gave you life and he gave you wisdom, gift of knowledge and many more. Day and night, rain and sunshine, time and seasons, your daily talk. Okay, good. Enti, odia only Lawson for Bekasa. Animu ya. Ofre wono wadi. I want to ask you bian go betrim kama. Na ode amount. On number no 0242 133 577. Afei unya police ni na duro ni bia man fanya akwadro. Tona bobo eduro ni ye imboost eba bescha. Baby a to aduro wo Ghana ha bia so wrem na akasa wo pe police ni na duro ni bia duro ni ye ebe ye oni pedua ne ho adwuma ya de bobo basa na mo bio. I tell you imboost eba mixture. Baby a to aduro bia benya bi 0246208496 and also a number 21st clinic expert in sciatica so you be a oto ase onantin mu cheche do bra 21st clinic kumasi ahua overseas ultra alpha radio na ya wa ha ya the canteen abeka ho bra bedidi as early as 7 a.m. now food everything is served what you say ya de bi edu nya bia no 21st for me bompudimpu no mo a 0540 311 311 your number no future life smart food no and also your aduane se unya se aduane we bi na se odia no kre ma men kan fan kire se bebo apa aduane we na se wo obi a se be yade bobo basa pebi na di Braya Bolivia Enterprise Ukumasi so full alignment yani multi home dia nimhwe 0242878090 your number ansani ya be sorry suwe awura mami musa wasemba ko pebi empanimfo bam omangu awade no wa wunya akokoduro o de wonsa koi enso ekwani afa so de koi no be ma no se okotochne ne maame so be ma no da so pe no memu trinko kasa ba cho da bi se empanim bam se yesiesie montem asem onne betena ba cho da bi onware no da bi wabusunyafo ka kire o se nkwara ne nti ene be ma ne ntina monkoso anware a obeka de ye na akire wo ba cho me ka cho mu se da bi oba de ani tete enum tonsa frɛ be ma no mame onim ne ho jataba frɛ no enti wo tie yen sese ye ya ye ka sei 5 seconds invite be ma no mame ye kira o akura me da se we asem na yetiawa owura se utie yen ye di kan ne wakasa okina nyame bo a yehia wo ha na wonso bra na be kan wo famu de na ye hwe kwan a ye be fa so a asomdwe ebeba enti okina anopa no nkono ne fa na wo ha no ye be hwe wanim good akina ye be sensia but your time na me buy na ai okay good enti atie for asem we me de ahye fridge mo fa nhye ba bi e be kire ya mame na ehu nyunyunu no enyina de awurade ahira no Yankopon hira wo de awurade ahira no orofo se oye adwumakuo onya adwumakuo na ya nkrankran na se owo plant giant set ana se generator akakra kaibi se wanya chimato wo ho a orofo ye ne betumi asiesie ne yie e de amawo se wo pembo wa ato ana wo mo wa asei se wo ba de awurade ahira no a ubenya de ebesiesie ana de ye ton de amawo ena wo motobru wo kroketuam na wutie me wo motobru na sei fabra de awurade ahira hwe kumasi sofo line ya sofo line lorry terminal no o station kase no na chipe ena de awurade ahira no owo wo ma bin wo muni mo twa 0244 588 741 one number yadi dwuma die nisi me dey the Krobea na Yaw Asante
Jataba apostle na adwo adoma chede ono me hye dwumadie ma yede besomo yi oba de achi am wote ne nka dwabrim Dr. Cash ode to aso